dia boy. Some baba, for a video to sumpa, fat to sumpa TV. Naya wani pama o, na unu huarada. If he's a good year, Munsamo, Ubenya, Aberabum Munsamo, Ubenya, Yamsung Munsam, Ubenya, and EG Munsam, Ubenya, and Yumpana Kakuma, Ubenya, Yamai Muamanya Sam, Ubenya, or some party bravo, Ubenya, Nina, some party beer, Yapana Papini so, some party. Emma Kefiapa Onitim be a poor Opua ya wampu ni kwao Odi eniji ya ni mkansha Aburabomu wa futu Nyamsumu wa nidaso Adi eniji ya biro ni penyina Naya wani pama o, na unu huarada. If he's a good year, Munsamo, Ubenya, Aberabum Munsamo, Ubenya, Yamsung Munsam, Ubenya, and EG Munsam, Ubenya, and Yumpana Kakuma, Ubenya, Yamai Muamanya Sam, Ubenya, or some party bravo, Ubenya, Nina, some party FM 93.1. Some party, Emma Kefiapa. Asem Empe Nipa, Nipa the pen was Kusia Pierre, Busuanso, when you pad us any, I think Kramer in a chair, we are getting a compared to see Achinoa. So I think Kramer for so Nasanya, fiancé or DJ Begum, or the Jagum Nasa Moana, or the Makoba Kahon. Nasa utranya ye, nasa kusi empie. Na problem pia, na Asem Empe Nipa, Nipa ne pana wase. Asem Empe Nipa, Asem Empe Nipa, Asem Empe Nipa, Nipa ne pana wase. Obofuo bi ko wure mu dabane ochiye chiye wanya na bia wa mahukra oda so ko nanim ebra kwa nanim na eno te ani bi se eto adwumo da bi se Asem Empe Nipa o oyipa da pe na wasem a obofuo ya
called the Nimubium, na uncle say achichidia, and an old guitar, and an iron so, and to do within the chise. Asem Empe Nipa, Asem Empe Nipa, or you panapana Asem Moa. And Colano Susu Abachan Puno, maybe the Asa, a Binsu by and some more. It's said, about 4 and stroke, a son and more than tea, about 4 community better. I am not going to surpass a son, the abbey. Ufrasia said, was a Sanchi Dia. Yena Bakubi, Ebisa, Papa, Papa, him for crown or the air Korea. The two Abaka was a would be a jam on fire and cock. Nampenny Fu fear of a 4 moment. Was a Sanchi Dia, and the 1 bedroom fear. Uncle Canan want to cry, or Conana him was said. I grow be a media banana, Sagroya media bay, I grow be a head a year pa. A cohun chichidia said. One would do a fit, that chichidia hinning a woman or bosom, and an era to them say. Asem Empe Nipa, Asem Empe Nipa, we buy a pen or some more. Okay. Adruho. O ma hini se ade a chen bia katacha ba ma se ade asan bia. Ade san mu nsem droso. Pa. Ya che wo bia o tie sompa na 3.1. Ebo na otwe a ye be promotum e wo TV no so. Mabadwafo asia. Production team no so e wo ha. Ofosio bema one bema usu kankan omu ewa hasa na me technicians so ha technicians no omudin no nya aki ene nana yaw ana school fees edin we di obi ate ya na yem de ne pram school fees edin we Kansas what is how because school fees you know hajune ne koto nyina ana bi nem se hajune ne koto nyina abusafo ya mamu nyina akwaba ya damase se mo so sumpa fm preko pe ma adi boom ka fm bia botes ya o start program ananka wate ko from kora we dia more fire. And then, maybe can see me say, Mmrantehene. My who say, some pano, Mobile baby, Mobile near my pa, because some pa was my friend stations, me a serial collar, my friend stations a pa. Na, say, some pano, ni pat ha ho, and ni Fred den pa. My technicians and them know your man Nana Yaw PK sorry and school fees na fe aki popon kan ho mesemo ya akiula and you trying short say aki omra samwa trase sofo so atrase nana nkrofo asase bisa Mmrantehene na sofo oba akoda ya so bahwani obetimi ahwe nam se mpanifo mesemo krama kaka wadna wedie anagie sa wotime hwede ka kwaye bie na wantimi ahwe so a nyame asem ente ni nyina ye wahene yere yebo asuama ono so wa ha ofiri so so hima na ye sante hima achiame Penny pa okay but anya dia mama ye boa benya sa kunwa no fi se na ni fie akwamo kunwa akwamba panyini akwamo hene adwane da me fie esra so akwamo hene ayo na se be ma no wo fase ne me preko kama
Asemo. Katacho be matrase ene epo bebo pata biri. Ene kokoti de bebe pam chechi ne. Kachika. Ebe huri papa. Ene. Na ya na anwumere ya na abaya bibi sase na Mmrantehene ensam no wofa ne hena. Ayo. Ensam no kura wofa ne hena. I'm very sorry sir, this time no vacancy. And my minya. Okay, mama yanko. Mmrantehene futu sam no. Oma yanko so ententem. And that's mama de buy and say ye huma de adufrupe oh nipa bi ho opatata de nko a abusuan oba na be ma na asema me no be kanti ni ye pa na adufudi ade te se nwantakra wonwam takra mama me kire no sumu kakra onwam se ukohun se ntakra ne tu da ho a o ma so emu ha but ekura wo eche no ane mu yedu mintimi hu scientifically no me hu na de kura man basa and the nature scientists ne ho kire no say and the nature okay adufudi ade te se nwantakra nti abusua mesra wo sa wo ye ba ba ma wudi adufudi ade kira hwene ye pa na adufudi ade pi no ya na asem ewachiri enti na ojontuni bi ka say wo for badu foda unya smadi fode oba no wo fa ni chips ade pa sa no asem ewachiri hwe sa wo ya taxi driver na say obi afa oso ame ha wo say wo wura na ye kofa de bi atoka nim na ye de akọ santase na mesro bomodona se obekwa akoso mu na mede ade na to ka nimu na yeduru santase amema 3 million so run about to santase se wujimi na woje 3 million na ade na kwa wo how betimi ato kwa because ewa winim say wa we say sikura the whole day says no yen say na wo fa de soame across so run about cover report Johnson I find interchange so called some runabout. Santas runabout. Now was a member of 3 million. Ha, Marafu. Ha, what bought damity? And when you just over just says he cannot. Papa. Eti, when ye papa, Miss Slow. Sir, where you ba? Na bem may be a total brother, sir, young Kodamenche. Na, walk Kodamenche, no. Mema 1,000 Ghana cedis. No asre. No afro adam for chale menya wufu bio. Meneno koso mama 1,000 10 million one night. Ade wo kobo asendu mu anajo no ana. Ana dia adwuma be pa na wo koya mana anajo no wo kodo ana wo kopam. Hweniye wo ba na sem wachiri. Dabada hono da samso me na me ka kire wo entimu me hwe ni ye pa so ya brand here na mobile phone wo wudim se 10 million na abrante kwa bia be yi bi afi ni botom se boss we dey mami 200 na ji ade na what are we jimi for me na me ka kire wo last scroll from me di traffic mu na brante bia yi mobile phone na me se me ye bo afere be ma ajaba kwakua na bullet ni madam phone no Roman hair bullet phones alaji na mimi nim store ye ton phones wo mu na ma beto phone wa kwantimfi ha sei sabra no we man sempoa obaje because na num ye ne o pebiribia fa na num ha masa ha udi adufodi ade akira asembe fel sentia obi to ade a ye kokote se watokron de no sa na ti o sa de na ye 10 million no de beje wo 9 million minim se judge no be consider ne ma bebre na mu ade na ye to 10 million ya beje 1 million why is it ketua
ɛneɛ wo ɛna wo boa no ma no bɔkorɔ no no ɛfi sɛ ɔyɛ ɛne wɔanyɛ obiara ntɔ a sɛneɛ tie bi a wobɛgya adwuma a wɔdi no mesrɛ abusuafoɔ nwoma obi nnaada wo sɛ Santasi new site plot bi da hɔ nom yɛde gye 100 million Santasi new site plot da hɔ 100 million so ɔde yie paa manfo sisi ada nyinaa hɔ nom ɛmo bi nnaada wo sɛ wɔwɔ plot wɔ so kɔma mpɔn ɔde wobɛgye 50 million kai ehu papa woyɛ bɛrima na ɔbaa bi wɔne ne keka na ɔbaa yi wɔkɔ abɔnten na wɔsɛ mehu bet bi mehu shoe bi designer shoe bi matabrɛ na wagye wɔsɛ wɔkɔ ka sɛ wɔkɔhwɛ baabi ɔteɛ no kɔɛ wɔkuma kokɔ yɛ mutuo pintim pantan na waba yɛdi ɛda foforɔ na wɔwɔ fufuo na waba yɛdi jollof na ehim na waka kyerɛ sɛ na asiska ni ho na nsɛ me nkwara no baako no wɔka kyerɛ mo sɛ gɛn ne ka so wɔba mpɔ nam sɛ mele meniska wɔsɛ saa ɛne amensa ne wɔ hɔ akwakwe 2 million na gɛn ne de agu no fo so odwai asɛm bɛto papa asɛm ɛbɛto hwɛ asɛm wɔ kyire meka kyerɛ wo na woka sɛ pete mu asase da hɔ kwa hwɛ saa ebe mu ma mentene ne kakra bi no sɛ penten asase woka sɛ penten asase no nyɛ penten pete wonam wura mu abakɔ na baabi yɛadɔbu nnua na atutu ne nsi no pete na woyɛ na wafa pinkas ne sofi adan a mabɔ profile me to foundation asi dan aboɔ toriwa awo abohunu wani so asase na da hɔ no obi na clear so saa enti pete mu asase ɛna hɔ kwa na ebinom sɛ penten asase no asase bia na penten saa ebe we mehwe mu no me kokoduro penten ɛhɔ na barkese dam na tai koduro no me kokoduro ko bisa empenform so there bi nya ye ha penten ɛyɛ pete mu asase ɛna hɔ kwa na de okwa na no akɔ bai jollof ne akokɔ nam saa mɛma no wɔkyea na no wɔka nam a ɛnya asɛm ketewa wadidi yɛde tawra gu kɔ ho waba yadi na wahempe kwasia mban sɛ hwini na ka saa wobɔhunu akyiri asɛm enti ma bi bra na yɛwɔ hotek no ne yɛsɛ yɛ organise awadeɛ na akwa bi baɛ na woman bi sɛ wɔne ne bɛtena na me de number ma no ɔkɔ hɔ ba sɛ Mmrantehene dabi ɔba no me nwa no adai wɔse hwɛ wakɔ ne dam Mmrantehene wakɔ ne dam fa ni chegu ɔba ne dam divide si hɔ no saa bɛ ne divide na aba so me nkɔ ware ɔba we na Mmrantehene woni makatua ɛnso ɔkɔ no na ɔbɛ yɛ kuma kokɔ wɔ fufuo ne yɛ pinti pantan wa ba yɛ di wosan akɔ hɔ bio no ayɛ jollof ama no aba yawe still ɔsɛ dabi na me invite wɔ ne ɔba no me dem na me sɛ o me tɔ adeɛ wa bɔnten aba 1.5 hours na me kɔ no ɔba na si trust ada bɛ man so ada na me nya na wɔ na me ma ɔba no ma excuse na I know me ma bɛ man ma excuse and bi sɛ ɔba sɛ na mo kasa wi ɔsɛ wokɔ wɔ nkasa yɛ o wokɔ no ɔnkasa yɛsɛ te ha na me de mani kum ma da sɛ wɔ no so ada na ma ɔba ne pie na ma bɛ ma ne bae na msoma sa won na keka wo sɛ ada bi o sɛ nim sɛ wo na am sɛ wo ye kusi akasa wo nim sɛ me ne ɛne sɛ ne me ne ma ba bɛwro ho apagya wato ɔba no so me boa okay ɛno sa na man kasa na no monyum mo no bi aka bi a kyerɛ sa da fi sa wa no bonyum Say you see much. Oh, send a credit. Oh, David, no cribia, you can say. Oh, some man, Mr. I'm not just a man of bonum. Say, throw bar, the cat in Nibina or Cogina them poo. And I was what 3 hours at them mean to Nana Yere. I said, Pagadi want you, I had no. The Yere said them. I said, Pagadi want you. Or was it that all they were you? What the Tibia about you at? Now, guy, you know.
no kure we see abema e koka ye kura say okay Manchester wa no bonnum den nya mama nyina na obema bu okura ofro obama na kura na na hopo no mu nya ne ti na no de ni abonsam na wanya bronsam obu ho na in nature o say obu a wansoro e ka say soro a sa no mani nyina ka soro no ho bi obi ntimi approach oba say ma me mpa chobra Oba te ultimate approach oba da say nya soro bone ana ya soro bone o da nya soro bone say ye ne ha no ye culture no ye ne mema na ye fe it is say we be ma na ntimi mfred ye dia yo emwa de kingdom kura no akokọ kotre odwai aponche na ntwie be ma na chi so oba so de me say no enti sa na nipa da sane so be ma na chi so oba enti mu ya na ye be hre ma no ya na obu wo a opeso ya ma be ma frɛ no ye ne ha no ye nim sa no ma ne bebre uyi mema 100 ye mu be 80% ana mfa se mu be entimi approach oba ba ya na ma no de o ma ho facility o so peso mo ye ma be ma frɛ ba ye ne ye mema no ye entimi sa de no bebre suro o hwe oba na ho fa ogina ho designer te se de wo kan wo no ho no o ntimi nto etia na so but ono oba na so ba no onya sanka wo frɛ na enke ope nanso eti ma na omu susuma tab no koso eba sa ne hunu na mema e ma na omu nim ne de omu dress ne different oko low eti no be ko high eti no ko high nti esa okay suku pa na omu betimi headmaster pa wo suku no mu asem we mento masofo because sofo ansoro mental man say man say your program okay obia woni obia safo fra wo yire nyo yire na bepe wo ka men pese me toma wo so mo afo so me aso to the toma no nya hwe de ma toma wa na odawro ma oba de utimi friend na anya me pe sa me tro ama on ma ayire me toma confirm na me jumi nya no pa ye aduma be se de ka yibi free o dabi na wan enka ne yemu obo samo na no de o yire ya wan na ma o na hu na sa tie no ne ye ka ba aya na ehu so ka ho awu se emema na ye ntimi mfre ma de hu o ka ho bi asa o say ye ntimi that means that you are mema o muntimi mfre ma mema o muntimi ya na ehu e ka ho ana se de na o mro sika no se oba na ogina naso na wa hye no wore ni nani na meka se che da ne nan a kwa hwe atani bi ono na ba bi asabe onyanya ne kakra obedi wotuma kwa ana ma che nda wona no mo ye important sen ma che na wona na che ne ye important mo no oba no okay but che no so threaten obi o makra pa eno esa no ni no mo nanya eno no mo ha no ana ade ba ko ha mo say mawura ni omoni no mo hye no etimo mu bemba bia ade se bia wo da post ka mu a wo frɛ na ne ohu ano ode nani ode purpose enti asiesie no e too high enti na man bebrebe enya ware no na so meme bebre hu e wo ho kwase komuhia maya omu mera wase adu furu pe ho asem ne ka ye na we dey betwe mo keke na betwe mo dem so menka seconds yo enti dey betwe mo so ne say too much of everything is bad ade bia mro so no eya na enye oba wo ko be man che no ma osike do so pia ehu na mka so asem wa chiri na ema dodo na akateche omo ne na prayer camps ne baby omo pemema na ebi won so a said the yesi kenya no wa ho fama no said the wa yama na bro so no be ma bi wo wa approach you no osuro onim se wo ho ka ne de edan ma enso ebia na ente sai ma oba dodo na wo mu fia omu hyehyehye ntade bia wo bonte dia no aye ne ho hyepe ase ne so bad ye se ebi ma wiase na se de wo si fa ne ho no obi entime mfa ne ho sa wo yesa na be ma bi wo ho ano wo pese obeba wo nchen na kwa no obeka sa na nti wa ware kwa so no esa wo dressing se de wo si aye ho hyepe abru so ni nti no osuro obedwane akoba bia eni kwa so no so bia wo konti e ma na omo pekunu na omo yi omo ho kenten wona ma no ai pompon fe no omo ntwa so kakra omo nte so omo ya no omo atoa so ndawase adufudi ade so nye adufudi ade nye be ma no usia no ono o kasaye o ma usika to credit kra no
wɔde 2 million ɛbaeɛ so kyɛ sɛ wɔ hɔ a no wasɛnde 5 million ɛhɔ a no wasɛnde 1,000 Ghana cedis bi kura na wonya nkɔ ne nkyɛn da maame ɛnkase wonya adufo de wo meka kyerɛ wo sɛ asɛm wɔ akyiri papapapa katakyɛ ɔhɔ no yɛ na de wo mu sɛ nye ne nya na asɛm wɔ akyiri dodoɔ na asɛm wɔ akyiri te sɛ deɛ wɔkɛ ne wɔyɛ adwene paa na deɛ wɔ mu ne sɛ na no meka asɛm bi sɛ bɛrima ɛpɛ ɔba ɔmfa so ɔbɛto susu anya 100 million na ɔde apɛ ɔba baako ɛmfa ne ho nti bɛrima bi wɔ hɔ a the way osi gun ɔbaa no onya ɔbaa no a ansa na bɛrima bɛpɛ ɔbaa no dodoɔ no ayɛ sɛ ɔbaa no wahu ne pɛn o wasokɔto no akyɛ so many years or so many months eti no ɔno no bɛrima bi ayɛ n'adwene sɛ meekɔ mempɛ sɛ mɛlusu eti wɔɔkɔ no waboa ne ho ɛna ne maa no aba no ebinom dodoɔ naa no ade a wobɛyɛ ama n'ani agye na wɔɔtwe ama wo ɔde n'akoma ɛma wo ɛno ti na obi wɔ kora ɔbaa wiase kora no sɛbe bɛrima bi amfa ne nkɔtena sɛbe restaurant kora ne dii da bɛrima no kora bi kora ɔnkɔɔ da but wɔɔpɛ wo nti wato susu ɛna sika nso ɛhyɛ ho na sɛ wo ne bɛrima ɔbaa muvu a wo ho ɔden yie short baby ɔyɛ big nkwa na apɛ so because woyɛ sɛ ɛno na wofi so wobɛtumi de awini no menka sɛ mmaa no nyinaa na wobɛtumi anya ɔmo sɛ aba dodoɔ na wohu sɛ bɛrima bi gye gu ɔbaa so bɛrima bi obi kora tumi kɔhan kaa haring kaa short asɛ na ɔde awini ɔbaa no aka ho asɛm dada nti ɛsɛ sɛ woma w'ani da hɔ meda wase paa ɔbaa bi bɛtumi ayɛ bɛrima bi tumi ayɛ ɔbaa bi ho adeɛ sɛ wobɛtumi ne awene no owie a wɔkɔ nyɛna asɛm because ebinom policy no deɛ wɔpɛ hunu no wahunu nti biribiaa nsɛ da nyɛ ne nwanwa bio abusuafoɔ moma yɛmfa wei no to na yɛnkɔ nsɛm no so nnɛ adufudi adeɛ bɛrima mmarima binom de adufudi adeɛ akyi paa bɛrima bi wonu wasi ne hɔ anɔpa bam wonu wasi ne hɔ awia bam anwummerɛ bam asan ayɛ deɛ ɔbɛyɛ nyinaa ka ho na wayɛ n'adwene sɛ o kyale ga bi amanya no ɔn sɛ last bi bɛrima bi kaa sɛ wagyimi South African ni no asɛm wɔ akyiri nti mɔmyɛ hwɛ ne yie abusuafoɔ maame bi de n'ade srɛdeɛ abɛto sompa 93.1 anim ɛnyɛ yɛn abadwafoɔ anaa me a mehu sonko tiefoɔ nyinaa ahwɛfoɔ nyinaa wɔde abɛto yɛnim na moma yɛne maame no ɔno aka n'asɛm ɛma obiara ntie bi maame no se ɔpɛ sɛ onya bɛrima bi na agya wotietia so ma no tietia so ɛnso yɛ point sɛ wotena hɔ a asuo amɛn wa wobɛ nsuo tete no wokyekyere wakura na wohwɛ baabi a nsuo wɔ no sɛ motwe too much a wontumi nka sɛ nsuo no mɛn wo mmom na abɛbɛ nsuo no nti nsuo amɛn wa wobɛ nsuo nti maame ɔhwɛ kwan a na sɛ nea ɛsɛ sɛ wɔba forward wɔn forward a ɛneɛ wɔn wɔ apini mu kama bibesiensi if the mountains don't go to Muhammad will go to the mountains. Katakyɛw saa nɔɔma no deɛ sɛ nka yɛsua a Ghana nka yɛsua nka bɛboa yɛn saa nɔɔma no ma mmaa bi abɔ sɛbe mmerewa a ɛni kwa sɛ kɛkɔba no saa me da bia meka ɔbaa ho bɛrima na wofi sɛ wodɔ no a piri ne ho ne ka kyerɛ no ɛnsɛ hwee ɛmomienu nkɔmmɔ abusuafoɔ mama yɛnkɔ yɛnim yo wowɔ asɛm Katakyɛw yɛbɛkɔ yɛdim no na yɛka kyerɛ tiefoɔ yɛ a wɔnom tie Sompa 93.1 FM sie da wɔn nyinaa se wɔn ntɔnkɔ so a na wɔnom nyɛ yɛadom ntie yɛn de pa ne nsɛmpa abrabɔ mu nneɛma ebɛtumi aboa wɔn mama mpuntu aba wɔn so abrabɔ mu no nyankopɔn adom Sompa bɛyi deɛ wɔnom nsa bɛka ama na broso nti no yɛka kyerɛ wɔn sɛ nyame yɛ adom a Sompa TV no watwe pepepe Asem Empe Nipa dwumadie no yɛbɛ platform wɔ hɔ nti sɛ saa bre no obia wo pɛ yɛhwɛ live a mesraw radio station no anase radio set no esi wo nkyɛn no saa fa wo phone no ne ko Facebook abɔ Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM ɛbɛba na sɛ Sompa TV Ghana
ni nyina Facebook de no YouTube nso no obetimi akọ Sompa TV Sompa TV amano ne fo no aha me hu se mo ba so mako monya ne ntem na momra bebre se de be ya mo nso no de ekoso aha na Asem Empe Nipa dwumadie nso no mo nsa betimi aka bi no mani nso etimi ahwe de ekoso ne bi enso e wa ha se nom na me so wo pe bi a videos at trendy bi any news trendy bi a Sompa ye fan kame ho bomadian ne ko sompaonline.com ho enu ani se wo kwa ho a na wakwa akohwe bi na wakenka bi nso de free ho www.sompaonline.com ana se www.teraonemedia.com na enekrampo de pagifo no ma ya adom ede eye ne pebi ede aba etiefo monsa kan wie monko Google Play ho Google Store Play ho no ansa wo bo Sompa app bi ho a ye de abenti no wo boss ano enu ane se de ye wo ha bia no na etwagu na wo hwe na wo tie ye ko Google app ho Google Store Play Store ho aha enu ane se wo bo Sompa app bi ho ye de abenti no wo ba enu ane se no anka se bie na wo tie te se radio na wo hwe te se TV nti no we ya de ampanyimfo de aba na Sompa TV no so se wunya e wo multi TV decoder no so a me so mo bi me risk animal wuni obi sa wo ho a wo hwa wo channels ni mo be hu se Silver TV bi e bokọ na so wo enu ane se wo mia so e do be kọ Sompa TV Silver TV wo boso a na dane na kọ Sompa TV nteno ye da mu nyina mo asem nkọ so na mo nhwe ye na mo ntie ye ne pa de ye wo bi de ma mo Sompa emma aketua pam paketecho afa de asam akire ne so de asam akire ne so pa mentumi nnafo no mentumi ne di obey broken heart a guru kacho pa woti muante yesre wa ye ma numbers bi wo ye brebre na bo number no na obi mia so a wogidi ajonkwa ohina yere fa numbers go form numbers na ye 0546 omse ya twetwi ma won na yo madaro mama ye ne sa pepepe 0546 me gidi so bi aboy no afa no abo 88 32 87 0546 88 32 87 and abesa abo we say nso aka 0243 58 another 58 78 0243 58 another 58 78 de ha wo bia no yesra mu sese de ye adwumenti nyame ya adomo a wo de pon wa betimi afra kakra bi na de che yenso so no wasa ato aso nti da mu nyina mo ase na ade a atiefo ne ahwefo ayame ye ni age pa ne se ye de number ya to dwai ade be chi wo china no na biri nyina na omoda so frɛ in fact me hwɛ ranger Sompa ekono a ehu na nyame nsa wo mtra nyame nsa wo mtra enti yadamase mama ye ne maame entwetwe nkombo kakra agona hene bi na yere de maame nkombo na wokọ agona na ibisa wokọ aso na ase wo mebedi nkomo a na ya che ugedua because ohene yere de maame nkomo nti je so ka se wo mbetwetwe nkomo bi mebedi nkomo na ya ba che ugedua je so ka se mebetwetwe nkomo kakra na agona hene no na hen kwa bi de kwasi abujo na awia kete betu okura ko bi se na yere de aduane aba na ofre na hen kwa so mfa chense magibi na ose kwasi abujo ho o here dem ho kwasi abujo ho na wasesana ne da bi na kwasi abujo ne ho ose yo ne de ho mfa chense magi aduane na wodi misa wo soma no awia so abo na wura ofre ma awia se betimi awe so ose na kwasi abujo ne ho na ose ne de ho mfa chense magi aduane aho ne gesi no ne akwaya papa ya na nani afri a osoma na na ya otabia se bu na wo kan ma na ni afra
na ne nana baako kwasi ono osoma no ne baba na akoda no 11 years na osoma no boss kwasi abetie no bokakota kwasi fa chance beji bi wose nana eye enti ne nana hia ase esi odidie no akosen ho otwa no otwa otinam no atinam enti sisi anaduane na sa bet ulma so se wane ne baba ne kwasi na wofi enti wonhunu asembia kwasi beji koto bankubra obo se kwasi fa chance beji baako oyi boss no baako e se oso nana yedi ne nana start ya no so start go na near friend you hu enti da ku Nyankopon ye papa yadom na otwaduane na ne na ne atwa na akoda na se na yure firi ne ho se oyi nani kakra na ayi olma sakosi akoda na se chi hwa na obuma no na wo friend ba na ajewa o se papa o se bra akoda be na mkura na nse o se papa wona na me na hwan o se nya kwasi akwasi na da bia wo ba me se fa chance be je aduane bi wo se menye oh I think we know more akwa be I am very very terrible no But the very as you she esa kana nenko anya obone she na sa akwasi American yes we adwuma o Germany airport o nyini ya be ma panyini oko yeah abusafo mama ye ne maami ni nkomo kakra ba panyini mo akwa ba na ho te sai ya me adum yo ye de menkwankwa na say what ya sembi abetu ye ne naja ye si ye naja ye timu kakra wadaroma asembe na ade beja sompa FM 3.1 damase yo atiefo nyina Mmrantehene de otaka FM minimu ani ache fan crab nyina na me wo ani ache wote ede ben ayi virgin for eku nyina virgin for ko yo okay asem we de ne kwa sen kam me betena me kura me kan sen kam me mpenisa we de say me de na ma bejantin ke no ane se mo frɛ me se dia ma me ayi yo enti na chese aja opo bi ne no akam ho hye yo eno amena wa kan sante kasa ti ma me ope be masuo bai mimi we ayi sister inti dia me ne ya yi no ye tipen o ye 62 ana 64 ana 68 wono wo che opanyi kura wo pe yo but wo mpe dia wo che ne panyina na dia wono che me dia wo che no dia me che no na je se wonyini se me da bi esa de se na makofa akwala o da bi nya dia wa che no o che no bia na wakofa akwada o ye 58 55 onya koda onu so won mbesi wam enti bia 2020 ne 32 no na wakofa koda na se obi a wo 50 mu koso no de etimi fa etimi ada 45 45 no wompe da bi 25 for am go 60 years na me kofa ayi de me kwa ye besere me man kwa besere o man mpene yo mpacho na ede na ukunu firi wonsa mpacho be man ka ba bi yo me wade cham so de na ye wo ho yo be man afrim na ofrim no nware bi o da bi I say de me fa no so no ye ba no wasi ufie ba ko bi aso no wonim so wosika obrata de adi me so me kura bosia na me si fie no nti de weni de na me ne na tena ho sa okay ma me yenhwe be ma opese onya ne tena yenhwe sika sam hwe opesika ni anase wopehiani acho me mpesika ni nyanzo wopehiani de menya obetimi ne matena bia ma yina enti ase wa hene Solomon wo se awurade ma misika nanso ohia de ifiri me so mempe
what can ye pa because uhianye ntina chese woni aja se want to be bidia na ma me modi die mu obi a obeche opanyine de onenam 68 or 67 65 or in fact ebi kura akoko kodo ye ahye ana ewu agya no ma me modi die mu ye be ndai mpacho ne de wonya ba unya ne sa ode ne bebo brade a ene de wo be ye bia wote asam na se sa de me meti ase de nenya bia ne edi jo pia okay pacho say pe be ma wonom sa ye pe qualities no bia na wo kan na wo bia yiti be ma wonom sa na bia entina me dia be da wo no Mmrantehene de say wo ye mini padada ntino wa wo hwe de se na wo tie no no wa nkasa silence in court mame asante kasa ne ye ka no wo ye mini fada da ne de na chesa ye se obi a won let na ho da bi minimu ne dada se minimu ne dada wa chirim minimu ne dada wo tek oh da bi ni gensi ni so ahodo bebre nti we ye gensi bia we de mini fada da se minimu ne dada wo tek mesro mame ya na o mu tie program ne fie mpacho me fie ho ya na onu mutie na san me nua me papa ka echi wa firi mu de na ne ba ewo UK wo ware na yese memfa kanenhye akobane manadamfo no obesi na na fa kanenhye na ne papa emfa kanenhye oba no na mbe kanenhye oba no in fact me duru fie na picture na da oba no phone so da ai mechi aye na animu nye TV nani asai na pepre yi kire me ona de kai she obayi koda ketua bi asu kon ma bi na odeka akose no ntinne aja bibia na wo ya no ahweyi sama amene kura ba na Asem Empe Nipa da bia one na twi so pai so ye de aja nyamsumti menya basa okay mame no ache na Asem nyina mu na mpacha dana o timo no say ye wa o modern kakrakra be man ne wuja wa na mia na me ye we wi akira nsa na me kwaje kakra bi na me ye e wo fine ayi tabre utra kofodua why are there pa okay anti yesre ne number de yemfan tudwande ana yemfan tudwa wonia wohia frisi ye numbers no so number na de adwuma no ya so obi asem ha obi ofrisi so no ofrisi so ye be ma wo maame no yenka se the number tudwa no Jana mama mo numbers na bia na obi pese but your number ye bo nya mama ne number ye mpene ma ye mfa mama ne number tudwa 0546 88 32 87 0546 88 32 87 and 0243 58 another 58 78 0243 58 58 78 Intimo fra obi crash asefre ya ayo pass out to boss mama unya de wo ma ope o ma me pa cho say ope ya mpanufo ka ne say ope aboa na ya na ope ne odo ne manyina nti ayo obi do wa odo wa yemwa yo ti asem na dona okra so tipen a wo pere de ba omis ne ba kra nyinyina ate ho bia something like that na o munyinyine kra se ne odo nipa na adon na yemwa okay pepa so ye hwe aware ne distant na ni kurum kwa no be ma be na wo pe no bia wunya fantini a wo pe wunya bununi wunya santini a wo pe na se wunya broni kra ope bia anti
maame sɛ ne nkyi no ware a w'ani bɛgye ho na dɛ mebisabisa nsɛm paa o ɛho hia nso ho hia anaa deɛ wopɛ sɛ wɔdwene ho ansa ɛwɔ sɛ bɛrima no a wɔtie no wɔ ho ansa na waba forward mepakyɛ o yɛn nyinaa yɛ nipa deɛ sɛ bi deɛ nokorɛ deɛ yɛ baako deɛ mempɛ deɛ siremuni ne anwona ne hɔ side no deɛ mempɛ akwa no ntira nokorɛ deɛ yɛ baako pɛ mate akwa no sɛ na mekae sɛ kwano sɛ meme so medeɛ wa attachment ya na mefiri me so medeɛ wa wofiri attachment ya sama wotu kurom okay nipa deɛ kana asɛm a obiara wɔ ne likes ne dislikes ayi woman bi ne ba koraa ba ha naano na meka sɛ budo ne nua ba ne wɔfa asɛm no wɔsɛ ne ba bɛma panyini wɔkɔ medical school wɔayɛ doctor na wa ɛne ɛdene kɔɛ nam sɛ maame ne ɛwanhwe a ɔware wala ni o wɔsɛn a wɔpɛ ne saa paa wɔmu firi sepɛ yi a sepɛ buo kurom ɔso waka kyɛn sɛ wonya wala ni anaa adaka te ni ba ɔnware no ɔpɛ paa na ɔmfa no mmra na ɔmo nkɔnkɔ yɛ amane no biribiaa maame no ka no point blank nti maame wei so sɛ ɔnso wɔmpɛ ne saa nti yɛno deɛ nipa bi wɔ koraa no sɛbesɛbe wɔwɔ no ba bɛrima baako paa woyɛ deɛ ni ɔbɛma no ware anwona nkran anaasɛ sirim na wanya mma no de aba na maame no agye ne nananom na wɔde akyekyere n'abusua kama na yɛ fɛ saa na obi so ɛwɔ ɔyɛ anwonani na wɔn nso ɔpɔ bɛware santini na ɔyɛ ho adeɛ na wɔn nso agye nkwadaa no kɔ ayi anwona na yɛ fɛ nti no ano no maame sɛ wɔwɔ yere a wopɛ pakyɛ ne deɛ kɔ adaka manya bi dadaada deɛ ɔwɔ yere no deɛ nka wanya bi manya bi dadaada mempɛ nti wompɛ deɛ ɔwɔ yere pakyɛ dabi na yere no ka kekirikiri bi ama mu o dabi ɔbaa bi wɔ hɔ a ɔno koraa baa bi a waduro no ɔtumi ka kyerɛ ne kunu sɛ wonya bi a wobɛtumi aware bi aka me ho nti mesɛ mo a motie no monti na mebisabisa nsɛm yi o nsɛm no a mebisabisa ne mmuaeɛ a maame no de ba no ankasa bɛkyerɛ sɛ you are totally disqualified nti don't venture nsi hɔ koraa so obiaa yɛ no adwene sɛ ɔba a maame no akyerɛ deɛ wɔpɛ ɛne nea wɔmpɛ nyinaa ɔsɛ ɔmpɛ bɛrima ɔwɔ yerɛ maame no deɛ ɔwɔ mpana so mpana deɛ so ani ahunu biribi a ne kɔkɔhwɛ deɛ mmienu mbakyare deɛ sɛ menyɛ huni okay maame sɛ ɔyɛ adwuma wɔ fm so yi a wopɛ mmeranteɛ na woyɛ deɛ mesɛdeɛ metie menim hwee menim adeɛ ɛda bi hwɛ menim hwee menim adeɛ nti sɛ sɛ wompɛ krakye di me kuro yɛ adwuma yɛ fɛ na wonte borɔfo a sɛ maame no deɛ nkɛmfa ho koraa ɔmo no ɛne ɛfa ho me a meyɛ adwuma fm no koraa me koraa mente borɔfo anya hwee me koraa me program a moyɛ wɔn sɛ twi na meka okay mono yɛne abrɛ o ba ne ade asɔfo yɛ sɔfo ɛnɛ mempɛ ntɔkwanɛ mekɔ kan amanfoɔ bi nte aseɛ sɛ mehaw ba ɔmu nim ne yɛkɔ so wɔdɛ ma maame kasa yi ɛnsɛ maame nti ɛtia na mempɛ sɛ mɛkasa maame tia yi deɛ wɔyɛ me na wohost program mesrɛ sɔfo sɛ woyɛ saa dabi na wohost program no sɛ mekasa ɔyarefo a mɔnti kanokorɛ na ɛnyɛ adwuma tio yarefo bɛ ne ɛdena berɛ no ɔhyɛ de yarefo ama no dabi nyɛ ɔno na gyeeyɛ wɔn na agye enti mepɛ sɛ adeɛ biara mu no woyɛ kronkron na woka nokorɛ dabi mepɛ sɛ woka nokorɛ sɛ ba maame yi ka sɛ deɛ nsɛm na woka kyerɛ me ka nokorɛ sɛ wo bɛɛma
swati achefo mu tie enra yenwa ba bi frɛ tie ne ye pa sɛ adana me ha sɔfo tie ne ye de sɔfo ye me ya no enra ye pon ye no enra me mpabo ɛhyɛ me ne ho asai ba na nipa nim on sɛ ma mi kasai want to know what premen ne sonso ye bema ne sonso ye bema wona ka sa atwe yo hwehwɛ yɛne yɛte fidi so bia wɔ yero ayo me o sɔfo mesrɛ nya sɔfo nko adwumayɛfoɔ nyinaa ɛne technicians ne nyinaa yɛne ɛyɛ adwuma yi technicians ne na menim papa obiaa wɔyɛ na akɔka sɛ wei deɛ fa na kyɛ sɛ na yɛde koraa wɔ fie a bɛma no hwemu atwe no na sɛ menka kyɛ sɛ wɔmfa sɔfo mesɛ woyɛ bɛma ɛne sɛ yɛbɛkɔ ne sɛ yɛade a ɛne maame no ɔyale no yɛhwɛ ne yɛ o hwɛ yɛmfa ne pɛ nya adwuma yo nyankopɔn pɛ nkekanyɛ o ɔpɛ ne pɛ ne de yɛ bɛma wotu onya bɛma ɛhe na ne fa sɛ ana wo ba mesoma bɛma sɛ na yɛnyina di ne wobɛka sa akyɛm sa yɛ ɛti ɔmono susu sɛ maame age na ɔpɛ ne menuri Onuru 60 years. Omono nye 60 years. Ada minimum omo age. Nye 60 years. I don't know me ana. Yeah we omo qualify. Baby so na ma me so pe. Sure. Mama. Wadaroma. Ya da wase se watu na mo yete sa. Ya wadaroma se kwanda me yanka. Akwanem. Mama no osua de bi pa o. Sasa. Mama no che no ma bi. Na ton de ane hunye ma me obon ton be me pa cha yuko hey oyuko ni ton kase pa o oyuko sante pa yo oso oyuko ni na ebi sande ma na hia bi no obi na afrese sia no oh yes oso ye panyini we nkwankwa bi a wo bi sampa kata choda na me pesenka me kanu me shawadaroma mami obetra se no o ka se bi mami woni tv so yam uba e mrante wa musa wodin e mane hawo na wayade mami wayade nye ni pedwe obi tifi a wo pe bi so so obeba hwa mami wayade o se ye kasa ya bomu abetwa mrante ne bia no le bebi eno ni ye problem aga na ye wo no ade na da onya wo pe ba obebusa no tise okowia patro so atini enti ade a waye no eye na wiase no ubusa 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 no be ma sa na tie ma ne hawo ma me ne kasa mu ne fapim nyina be bia wote no wo ye new site tu meboa enti wo hia be ma e wo ne ho se de be a okodi pa na se opie kura na nipa ofie awan so ba kasa de ampache o kasa de na o ya ye se awoba e se a wie ma ye new site na de hia be ma what new site you about no statement what the buy na me gina so aka so what ya say ono na ye the buy no say the ntia emma all pe bibi sa na no ye number 1 because anko nam de eden edumre bi aga na hakura no sebe wonko awoda efi a woti wonko ada na sa ye mebo pono a obi timi wu abra ono obi na danka wonhu e wo kwan bi so enti maami de wo ka no me mani age eno na obeka se na mrante wa futu sem no obeka se na ne asem we yentafo so wedumre bi a yenua ma no no wo mo masisu no obi timi hu oba bi ba ma bi pa esese nko ka kire ne se bra ho ye me fe minyankam no obetena enka ne nsa no na so asem obi abefa ko nyankopon de pa ma ye ni odumre bi wo no ma ubusa o de ma wo ye hu adwuma na wo ye wo ne o de ama wo eso na ma bi ti ho obema bi ti ne bro no so bra yi twam koba wo pede pa enso ntimi short as na mami ni ejina na okase on person ofa obi a wo yire no me ne ya adwe because age we mami wa famu anti ne de opena sumdue mami nyesa no chanko obi a megina ma bo wadapa e me ye kan sebe oba wo so won kasa kura no ha bibisa anti katajo mami na asem no abie pono shanete e me bi se kina omo so beba na mami be me bi se o che ne panyini fie num ono 55 kana nije ho pa se ono betna mami in fact any age no no na ka kra wonyi ni me no ya ba ya kra nti mami 55 no de kwadwene ho kakra me hwe why fi se no abeboa na mani bi so kire se nyampa china
almost beba. Enti na me so me na mo ba se bi wo ho a na wo pese obeba nso wontimi mba me so me ba se obi ambra yo na o me kan haw yo mama wa ya de enti se ma na ba sa no de a ani ya marriage table na ya ntoto ya yo mama e bo de e be ja no akwaje wa ho me nyankopon pa wo be ja no mama nkwankwa no de be sie bia no ye be ma waso ate wo be ba yo yeso ya da wase pa yeah abusia for ye ko ententem ye ko ententem pa na ye ka kire obi a opese ye bo adwaton de ho dawuro se bra nyankopon pa adwada na ye bie kwai ama wona obebo adwaton de ho dawuro no na adwada no ebe butu bisa ni ba bibiri gu pruno chi omu bu pruno no adwada e bie pruno twere efisa bra na o pese ombo wura mu na akakakra na bosome na so na bere ni suanti ehunu kontabuo no nti yesase bosome na asase de a adwada ebe eye second ti na chese aje twere na omo abowuram nti firi dwada kono afiri so ba yesese adwatonde no ho da ubo no ebe koso pa nti wo ba na ya bo adwatonde ho da wura ma mosumunim se Mmrantehene katacho be ma de o de ade to puno pampa so ayeto obi o to ade ayento fi se ono akura se de usi bo ade no ho da wuro na airtai yen sister station bi na obi board bi ho da wuro se do wi eye papa won ma wutime da obi no me ya woda ya mani fie wura kwa na ko bo no prunyane no na adre so no sa we da bani na se wonam na ya bo ni so a na wonum bi a wonna ado ebtani wire free no adro ba ko no so ni pasa no trade ya yento nti abusanfo next week de mo bete adwatande ho de wo pa gidi metia togbe ahankeke na primary but ono mom de say studio ha pa oboa so betimi asi studio ha obaba nanke de wo mafunu gina akwa ya no akwa bi na nani hana kakra na ninye na oko adwuma no pa no ana oyi ne ntade gu mpaso se ne baba no free school bantama wonsi ti ne baba ne bisi no ne baba ne sintade na ansa na oku school na oyi ne bet egu mpano so na osintade no abobo ne kama egu akonwam na obesi ntade na oyi ne bet ne gu na man ne free adwuma bae no na akwara na free school mai bet ne so nto wotu na ne ti bui ewurade ehwa na nwa obeyi okofa o mafunu na pu yesu moja nka wonim na pu na danfo ko ne nche na se kwasi adai o se pra behwe yesu moja nka wonim premre na danfo so ninye onso ko hwe na na ko twempam protein bi na ne bana free school bana da adai o se bra behwe o se da nya obeti enti sa wani hawa mechero baby ifri juada eko mechero baby na wako na omuno nipa da sani anyame bo we duru baby a yo ho aduro eduru baby a ye wo ho aduro baby a ye duru wani waso obibia ye wo ho aduro mo se wanya wo ho aduro a ebe hawa nti tata ho nya agya ho numaduro
wasaduro ai na watana ha na siateka bubu agu ho wabra 21st century for ho ha aduro ye wo ai mamia pa na mrante ema na twetwe wo o meko ema na twetwe oh at times no unso kwa ma mia massage o akwabi massage me biribi wan say da mo me de but no so my head and so but na ni so free mani ase na so master ha you for sorted me me catch no place wa bom me so what na me yani ani be fa o say me massage hey akwai ni kokro hey akwai teje nwa bi o na so master adai yana mka me sa me boa me no wase Asiatica for God almost our machine cramp some massage kama hono yes asiatica some not your own say or private mind wo fe na no be massage na onyale so ayen ko na na wada roma onyale ayen ko na senye onyale abetimi akwa hwehwe wo moje like oni pedie nim before ya empesa asiatica bantu massage obanko massage betimi akoda se bia ehu hia na akoye olma na ye koye ne surgery hania na nim say wo sabe wo yi wa japade so se de nia omo san reso na o se wo ho na ye the green screen bia betwa na ge na yi enema de shewi adai o kan kro mo fi na o se papa ye do be ko theater na ye se me yi ho ansa o se adai akura wo be kan de na omubi entuma kata na daja so no na ge no so na yima ai na ge ne sa papa dey no so sorry na ge ne papa mesro wa ya haye nyesa na sio ai wo so san so ai o se papa dey wo nyare ana no so me yare and again ni jade wo ye bia o papa side and o kokko yade fofo say the be na bibia betre na o san bae oba na oba so sesa na nyame bo na jadi na sa na nyame bo no say wanyini so teacher ni fi na kwani mu bebre my I can be 85 years penche wadi bo Ghana awia se yentwi ni break enna se yentwi ni break enna se de ene su ne bredura wontimi mriki na ayese maye yi omoye minim pedika ye de dwidwu na mu no wo sese wo kwota na ye de tawa se bebia wa de ne wono seso begonye dipanya ne timi so ba na de seso na wo de wonan ato ne seso ase na wo so no ebi mu yo ye de gu sebe bebia wa japade ne wono because Mmrantehene wa nhwe yi asem beto omo ba ku bu omo massage na de yi ni rerew na mu na bebi ade no no Nyankopon se bebi ade no no ma bebre ne frefre de ba ehu pa Martin Pachopi yo abusafo mo ma yenko asem foforo so ye ko asem foforo so mo ma yenko phone lines no so ansa mama obebie kwai ama manka ye no wo mo so de full vim beba enti eye mami wo tu ana mo papa nyese bia mami sese nyese bia wonya be mani bio nanso pese asem be si Mmrantehene nipa no odo wadwene bebu no kwase a na wonya ba bia wo frɛ wo na aye ti nti abusuafo mama yenko ahoma no so numbers ne ye mienu 0551 931 931 0551 931 931 and 0548 931 931 0548 931 931 Obi abahoma so ntimo ma yenko ententem hello yeah me chiao ni abejafo nyina me ma abejafo nyina aje so eburu so mpa ma ketia pampa yo na esie ni news wa me hey medase mafia yo ayo oba
no mesrao minim sa wa ye bi da wo di asem we di afis da da man le ba wo boa wo mo yo nti minim sa wo betumi aye yo nti no obefie yo na kuma nto ne yam minim sa wo ba nya papa so ama na wo oh adai wo asin so aye asem bia operation ama me libia ye o mo asa mo me sia bye bye yo bye hello ateko yo hello yeah sompani hello pani me pastor ya frame bena kasaskin kwanta Mmrantehene no wa nya me fu duma pa no no na mo kano eno ana emanu bi no mu o pa de no pa so no so o be kwa kano o ya dia o be ka no so se no sa na o ba ma o fra ba ko nti no ma me no ma le feli nti no o nya the other person feeling the unit say I say no ma register ho yo hello good evening master Pastor Mmrantehene hi good evening good evening oima Pastor Jaboko de nyame nti boko number de bia me ta me de me san kan na de me say sen na de awrade ayi wadom mo yi ni dia na like mo ya de pa mi ti mu pa na me ba mo ntem no won ko mo bebre yo Pastor Atiri yo komo bebre no se komo no bebre yo komo no ba di hia na me meyi na di aka no adane amamo hello good evening yeah but tell me radio so that na say TV so because TV so me die 8 o'clock na be so I want my aka asemwa me nti ma me bi wanya 60 years no so opebe ma bi na ja o de acheche na wire nti say o qualifier o de someone be ma ko a ohia no naba wo so won pede ono wo che ne panyini pi on physical ni so what's that? And once and I'm back, TV so the 8 o'clock moon can in the and so man and now it's a radio so the most TV no now radio is near Sunday okay you Mmrantehene money adwuma me da se pa wo so me ma money tie pa yo me show yo me da se pa okay mama yes an ko ma no so bi hello Mmrantehene ma do ade na o we dey wa de share o se kwaju insita mampon insita yo be ma say te say na me adu o Mmrantehene me se won ka che o no kwe Mmrantehene money adwuma o ye mami so aye nyame so adwuma pa na Mmrantehene odi abetu ani ye nim se wadawo ma o be ya ma na bro so me da wase pa me da wase yo yeah mama yenko we so foforo ba so hello Mmrantehene yes sir Bacho maju o ka sa fini hene me ka so fit at the front place ahine ti ase front place me tra fori okay you aboko de aboko master wo hwe so mpa TV wo ho Bacho me TV yo front place ibu wo ai unipa so chiao Why? The cameraman, Mr. Japan. Yo. I said I will call pension across and watch radio. I know it's radio, pension. Yo.
Na ne yere so ho antiata. Oh, wanye ba biko. Ne yere no. Ah. Oh, da bay. Na je kakra. Yo medase. Ye fancy ya answer. Me wi am free. Okay. Hello. Hello. Yeah. Hello. Why? Hello. Yo, hello. Yeah, yeah. Aha. Da wa kwate me tia busianfo nyina ma so kwa na so fo. So, baba. Me tia obi ya. Yo. Abrante also last so na ka akra ba ku bia. What one dey also na kan che krekri ko beta fre ho no dia bro. Ai no we ntemo ho. Osman Abenku ba be he fichire ho di bia na waka butu ho. Eso one he wada kra na Osman Obeko say na wo wie ni ehu. Eso one ban che krekri kra Osman so nkoto beta fre ho anfa no da. Me that's it. Abrante ma me no ozo opekunu. O say Ma me ni so opekunu. Ampacho wo yiri bia me peso be bisa de ho hwe. Ampacho. Okay. Me so obi wo yiri bia me peso bisa question wo ma me na asem ho. O say ni ebi kra me obi adamfo a. Abrante. Fa no mama adamfo no no amfere. Ayo. Le chama so kwa tu fo ni. Awon ni. Abrante. Aha. Manso embuto we pa na mo de tu aba. Yo, me that's it. Hello. Agro de who? The who? Ayeku wada United States of Kopo. Ma, yanko. Ana mene yo fusu kaza o yo elipa. Fusu o ho. Papa ni omono ani ajeba. Kaka krem na ko yi Roman father kra. Ya me tell o ma o mi ni papa. Yo. Na debe ka je Mmrantehene si ya ko la tu ni ni yo. Hey. Kojo stage ya frame de si ya o si asendia bazia. Ezo otuma ya kra sa o. Go. Ode. Mo pa na mari. Oh. Sir, otuma ya na ge akire ya je driver ka ti on de oye. Ah. Adi na ya very day. Why? Dey very day. When they say they atu na wo won qualify wo kra wo age no wunu ma me no ja wa sem. O be no ma ho ari. Ah yo. Mama ya to so hello. Nobody go. Yeah. Nobody go. Yeah. Tell Alaji, obi pe. Wani? Alaji, babo. Ah Alaji en kasa. What you think about? Attachment here, doctor. Ah, mama so free attachment ya. I want to free. Doctor. Wo so free ho? Attachment here, doctor. Ah, but also on pedal what you need. We are disqualified. Yeah. You listen to me. Come on. I'm not going to tell you about. Ah. Tell me like to be in pa, to be fair. This is attachment here. To doctor move. Open mama nana. Because the Miami chance or Alambola, Mmrantehene. What's I? You see Miami chance in Alambola. Okay. What size? I'm but I. Ah, what's Abraha? Unbelievable. Ah, Obana qualified be mu hase ansa na wakoro. Uri obohuru se wi ase mi no. Okay. Abusan for enchiri bia na be ma bi eba fidie so. Be kan say we taxi driver. Na ohun mame bi na wonne dinkita ho mame wabonu dua. Be kan asem mame so ye frɛ no na ye sa to nsa frɛ no say omra personally. Mame no waba. Ofiri go so ton emem. Ai, and ebi obi hu kojo space. Mame uni no. Baby awo no motwe. Okay.
Mamma Baha life and colored. And then you need to be doing como. Mommy said production team is a Beman away. Yo, Beman say your friend now, Obekasa. Ka Beman no a cana someone son. Nanka, mammy, so aka. Yo, your mamma, me, Casamame. Bema be a taxi driver also a Buludia. When you she Wabuludia. Wabra ya brasi mudia uhunu afidie so o mame o papa se ho awu ye wo bai ne na ensenemo ye wo ye last week o anyina ye wabuludua ya mame ye mo akwaba yeah ja to say ya me ado ya kasa ye my why pachi yo but you mem ho na free pacha yo me das be ma ya kan asem so hu no pacha me yo dua no ya dane pacha wasi no ni ho na dane ye okay dey na hye obufuo ma obo ni dua pacha me hu be ma na ye friend ko dwobo aten no 10th May na me hu no date pa die number 1 date pa number 1 is o ba bia bo date mo hu na hwe masa wo be ma ne wo bat na so many years o be catch us wo kai first am ba on chai that's it I started practicing in them. Or Shasi a boon in Sana, or quite the Mocaclebia, and see about say, you know, and Diana, I did not such a baby. Yo, and the 10th May 2019. 21, 2020, 2021. 2021. Any answer? Says I feel cry. Afinya mai. Afinya mai. Me ya be yebesimu. 10th and I yafe. Okay. Me hune say na me ba Kumasi ha. Na me ko asole. Ewo Bruni Krum. Nti me twem honom no. Akofa ka ahomache no. Nti misano ho. Na ono no frame me back. No se me koi. Na mse me ko Bruni Krum. Na baby say na me ko Bible. And was say what the maybe call na mse wonim ho na was say into ofa ofra another taxi back no busa ne say nipa so mesi a ma me so woko no Bible on nipa ne kire no was ma me be furu na me furu ka na me ne eko timne na eko no was ya okoye de ho na mso e baba konya problem ti ma hwe papa no so TV so ntimi pese me ko hobi no was you te ho no busa se ma me wawale na msu mi wale nti ho na obusa me se wawo se na msema utu no so mi suma utu na msema nwale nti so wuni oso no so nware ana le odo ko map a wuni bintem na chirasem oh yeah mi ne yire si a no nya bi yo nti se nwale dia ma me nwale na mesi na wuni yire o se de bi wuni yire ana mesi wuni yire o se ma me ni yire na mesi na ale na watifin du se na wuni yire ena o ka kire me se yo mame so wase mu mame atiefo mo da roma na nka se de complain by o kasa wie na mame ehwe okon ba fa so yi nansem na no na enframemu no ye pe no na yinya no yenti mabre no so na hwa nti mama ye ne aja boaten enkasa na boaten ye mo adwo ofa mpacho mi juso ofa na what to say ofa nyame adum kompa ba daro mana akodi ba dia no fa no fa no mani kan frame enyimra na producer frame wa fi ni baduma me ye ti de me sema da mpacho ye ti ko nya na me pacha wo ba enye ye wo ba sese ya yesi ade ti producer frame kwa
and I'm casting a manka and not all. Martin. Me pacho oba na be born ko adu ha se wa bodua no. Oba no firi memton waba. Na wada roma eda no wonsema wo kan no. Adwuma da tiri wura no. Nti na ye bisa se wo se bone be na ye no obo odua na se wa anya ne hwe no obo odua bohuna kwa wada roma se nem kakra kire. Me pacho na media boko asem ni nyina ne se na me ne je bi na ye be o ba ne o sem ne kwa ye no ba je po si e na to na me ja na kenta aya da ye mi o ne ko bi aso ba na be ti wa ja no o bi aso ba nya enye na e be ate ne ko fa o bi ba wa ka je na so ka be na ma ye na we no sinu ni ko na me be na ka chi we ni ni se adwa no e chepra we ni ni adwa no ye be e chepra ye ama na le e ti mi an ma ka che ze de o ye no o di begu wa wa di we ma mi ti ye de la ro ba ko fa te na ke dia wa ye de wa ka che ni ti me da ko fa ke to ko fa ya na adwa no fe ne ka che no ana ka che ze ne afe ne ne wa ko me be tie pa adwa no ne ne o sha afe ni dia bo oburu mi dia ne sam da me pa cho me de be da mo no. Okay. Ajaboaten o se wo kan se wunne yire. Nanso oba ne na ma bi twintwa na na mesro kire mu ho mi nti. Me pa cho ma ne twintwa na na mu no. Sa adwa no on me pa wo cho panyi mi be se se da be oba to so ba o me da mu da. De bia wo te. E bi ni se mi sa ta me afanya be. Enya asem. Eti adwa no a o ye de na ko fa asem by God. Enya adwa no na ka kire no se asem se ya akabe kwa tampo ni because o si de bia ma twintwa na ba to so me kire me da. Ajaboaten wonim say wo no oba te na uneneti asondwe mu akrokro kwan so kroye kwan so pa wonim say omo wudua kai hu say oba ibo wudua na eye biribi a waye ma na ahye na komenti na wo bodua no won kai me pa so me ye bi ke ma ne se e da no kura no adwa no esa ko fa to kura ba e ma me no ma me ama me de no ko tano police station kura but ni system ti and I can't on pass and be a million day. Because I don't know catch and say, the men are in the manager and worry. And me young one, but tell you, you can plumber, you say Friday. After Mama will be out to the bed. But the son said, when what done when you move, it be any. I don't know the Catalano. I know what I said. It's a number of my job because there's a transfer. But what may be that? I will make them me pacho mu chance pacho no hu bi tala e no aso fi atese do ba we ayede aba honom yo Ajaboaten wadaro ma oba ni sika wo ho me pacho ai ni sika se na wo ho pacho ne 2200 but that no me ba ho na em sa de che ya the rest dey pin this dey am check ade che na me send le bra 1000 so onye de 100,000 nti da no kwa na bra fe na so I can't send you na kwa bia for 2 years o wi dia ni bia le balance aka na ma pena de na me dia be amano it scan dey say my ready say dey me fair dia na say no ya we say you see me metia okay na me ba ano yo no but me get ko ba me kai da na ba him ta dia tia na me send 1000 man na bra say me pa dey see enti aha na me send aka obai was no nuane wa bra na won said yi hu sika sa nana eno kwa du ni de opa obetima fo bia ye se kra me se si akra me fridge kra obi be se me fridge enam me aduane we dey because na bia me aduane me dey rest of it se me ko ha atoto ya de aba nana ye se kra minimum kra mo mo be 2 bags fie eti onro ko ka se me timi ma ko ma de na ka me timi ko shini pa am one as for bit one can tell that if we need me not what the animal to be so okay enti which is a dear potin aye ya e si wo be ye nti obodu akote bombo bum kwa oba omodu akwa e dear na aye ya wo susu se se na me de me pa to me nyɛ wo no na se yesi me do oba bi aba ho no na asɛm no ba me de me hu se ba hwe ɛna ọba no so amatimi sɛ sɛ bimprebiasa ɛna me boy sister me boy no bondi sɛ gɛ ne na adane no room
Sage no Fiona Menina Champion Gano. I don't know as one prima day. Because Menina Champion guy, it's business nature with Shako. Your program, I send the end. It's only woman then we remove. Okay. Okay. And the program in either. But because one Puyamania, the pastor can be away in India. Okay. I just watching, sir, obey another Casano person or two assistants so anybody home. The pastor is shaman is obeying India because first again, if you know, it's a meeting from 2 again, the back at Miss Bruno. Malaban is okay. August ni make 1 year and come 1 year as also come out of you go me again with this room it if you first mean to obet my son alive only get link asadia program say oh I don't know that you work then did you mean to okay every no what kind of video so say aja wo kope ba ku bi ehowe with the power num wadaro ma sabre na ne mami wo ho ana na mo ajai me pacho again of course me see anything my father for manum ba me kase o amaho na me boa enti ono no ba ho we ka kire no no enti se nya do anu mum ne obok e bo na manya se ge we abaho anko nunim se ge we abaho ono ne friend enti sa again no mo ka ono no ba go beti mo bu senti agani mum ne friend e ka se ge na Ajabwati wo kan se aja nyame ye wadom ma wunya ba ku bi na de power no mu na ene sa wo kan se wa amfa ampo no mu ajabwati ne de na ya ma atiefu adi ho ya wo oh ebe de open shop ba sa ka me de pa ba e sa se to kwento ya na bia le ya de ya ba de an to ko bia na ba ka ni na ai Mmrantehene ma amfa nya de ampa na ba de ne ba ho dum ti kwa ma me kwa ma de na o ye ni phone to kwa ti ka se ga na kwa se ene won ye de mo nko ka Ajabwati oba ha no nipa nyina hu se wani mu onyam kama na wonfie so akwanimu aja adana wuni yire mesere mi bisa o oh bintia mi ni yire ni de sembe be ba se ba ma de o ma se bi pe ja sama o wonti aw ntwam o wadi ntwam sa de nya so ba ro ho aja o ba ya jima kakra na me adum na nya winya skata kredia e kwa bia be fa so ba di ada ware nje se bia mo yiri bia ma ko chele renka na bi de sa ni bi no ka de na me ni bi e de ayo bota se daachi bia oba po ba bia yana yefro oh me pato me ma de ka ona de me ma de se this year me pato ko ne papa okra enti na that means ne papa wu ye no a se be bia asam ye di me ayi sika no tuo sika mi tia bi ko mi se ampana sika ye ne de wo ya mpra ye ntia wo sika I didn't do the call Catamlin as a photo. It me call papa. It me call me call us of war. Mammy Coshadi, because I did commission that say, but let me who you become I do another in the remote. But the obey the next year, Asem Ketua. I just have a telephone. Ah, I did them in say, Yanessa. Because on a sudden pregnant, I'm in a trim for now. Young warranty. Ono be ala je say and because some men ntwempra menya kwa e dabu a sedem timi ma de tansi ba de say no sa nya mani na de yatwem a obi ati ne baby ejidie be nti na de Ajabwati wa ko anim kakra na wadaroma wunnim se e dangerous se oba a wona tifie wona na betwempra oh oba me ba ho no na ge bi no sa ge no a me pa so oba ho da no se be si ye no ko no tu kwai it's not me so or the bantam, but on one mantem. It's the love them when you want to start as a bama, coffee, a gang, you know. And I jam yammy, no coffee to me. And you are about me to the yes. Nano, ya. Yammy and the or Yammer. It's Yammy no other country. Look again, look at them, please, or the Walopa, who bet what we saw Bano TV. It's no look at them, the and our one life. And I'm going to catch them. You can't listen to the baby, but let me know when you need me. It's with the enemy a business lady. I'm an energy, and I'm more. It's more than I'm catching. It's a engine away, designer here. They may know, baby. It is only it's immediately say, and 17 will be out in bed. By 7 minutes of done with saying, it's anything with some question. I mean, Tiasia. Go anything with some question. The children. Ni yushe mu a mutampa
winning a cabby at that level. And I'm just honest, yeah, why yes, I call her at the end, and you're not come out there, but I'm because I said, and it's a sentence to me, I had the AC, you know. Okay. And they say a person is yes, you know, about and Tamoa when you bed your home. The part of this, I'm not betting media because we come out there. I'm not say, I'm not say, I go with your first. Me too, again, because it's wrong. It means to feel. Again, because it's wrong. Mean to feel, need to feel. My love has a so called if you're a message, and a message to be a piece. My eyes come up with someone else, and my bear, my friend. Me too, again, because it's wrong. Second, waiting me as a time now and again will be at an apartment. It's not again. And the job watching that. What our romance say, or baby, near Humanoso. Oh, about the business, about the business, and that may power so. Apart from the about that. Oh, Mrs. Sabi, or baby, new or Humanoso, or baby, kind of credit, what a kind of credit. What all kind of credit? Me come saying or baby any my home and so. No one for say na ya no ya dia na me no ani mu da I be any to baby any home and so. Sabi I say ni see ya dia baby any so. Ye mo me say ka dey ya do no ka tell me say assembly ni bi obi ya ke en community wa ji sika na bia o ko dia any area dia do me bi some edin because me so because say ka me na mai shi ni ti and me pato ajabwati sa ya di bibia to ntan a wotsena oba no mesi woni mama ansa no akọ o mesi ni ama no mama o mesi ni ama ya na ya asemu na asema aya ne sai ah ana jere da ni be bato because na tere dia na e dia no ntimi ani asem no so because I don't know say because oh won't me say wa ba kuma say ha wo so woni ma yefi wo kan akura no wono kura wa sere ya na werɛ ho na me say o kyena wo mesi nyema na ma wansa na wakɔ oh say there's a fact that it's on one of me nifi o bet ma kwada o say senya gba o si ama me asa no afa akameda nya me ase bajo o si wi na no wo kwa na wo si a wona ho na de kyea wo gya no kwai oh na na kyani mo ne ma gu fridge nto no ozi ni se pepe banku pa ene ni ze na ni ya ma ne na okay na jani me ta ito me ka bi ka na me ka se me pe mi ro ba ajuwa no a o challenge me na me se me challenge no what the ajuwa na yegyina sam to nche na hwe go forward wadaroma ye pone a me pesa me de be fie oh I'm not joining me mom dey ya ba safo ni bi wo ma ta tira do no ba to ye o ka so ba ntimi de credit safo ni bo no ana atu de na edem no ma mo bi akọ ba confirm ti de ba ko na edem de safo no no ntimi mom dey ono anim se anaju de ntinya me ya do ma no pa ni mom anopa me pa so o anyi bi se o ntimi na eti o be tinya ba fie o be tinya ba fie no da do wi a o tini ya manager o tune bu ase na ja wa popo me kakra fine aja boate wadaroma mesome ye bema nti asante kasa wo kan mate ase pa nti sa uhunu mi acha na obehume ufie ho adwumre me pa so matini amata ne so wo ba na dia answer for faleja wa fam ne ba bia mo ne bia ma chiam ayo me na mata yo me ba me fro no wa hia me why acho panyi me da me do ba no so beba abaga wo de ne baba me ba chi so kwa e studio ku ya na ye fi all right wanyawe abachi kase na ye ebi ku ya hono basis kase na ye fi ebi ku ya hono de ka kase ya hono ebi kase ya mu je ya ebi kase ya oh anyawe say oba de opewo a mpapadam kro no beda ntia ne de nya de why yo abusiafo ojedwa
Yo. Enti mame, wo hwe abeme opowasem. Ayem say jama wa na wa penasem. O te se uti ne kasa ya. O se won pamo nti eda na kore da ho. Nti apan me do we ku fiansa na mako. Why? Why? Odaroma. Yo, enti mame de pa na be me ye ma na hye wa obu ndua. Fire call. Yeah, or your man is shame me say. Gan or the never heard them on the can't frame me and no pabe 9 mo. Gan or the never said them. Yeah, gan what if you want a free war? Was so informant be. Tete from you with your heart or throw a can't cemetery war. Nagsaga no so tea. One and I be a jay. It is all by Mona and no correct. A martyr, sir. Me pacho, what the get it me say. Onua ba it miss me fan sembe kuma tono but na we ye emprada da minimu da fine masem wie bai na oba so sebe anya do oni ne ye bibi ja ya se wote se wo ware a obehutia wo faase bi na obi san se ye so wo fa de oba bia be fie ho sai na ho ofe na ho nya fa ai wasem so oba bebi sasanse bi nyina enti wo se oba no a wo ne sia se wontimi fa no ntia wo se me mprada da ni ene de amamre ni amane ya kwan so wontimi kan sa enti se wo se se oba no wo ne na ye bibia agyan enti se information a no wo de ma wo nyina na eye kora ena wo no mu a na wo de yesa me pacho oba no so ma me information bia o mi we na ba ya de dua bobae no se mem na me wo mem me ye medwuma ho enti me ba na me besi ne ma ye adwane bibia awia na me kɔ enti me kɔ a na masaba na mabeye na me kɔ ope benku panti mi taka benku eye nkwai efiri mem de bi be na ha ya yo na me kɔ mem benku ya say fine say na me kɔ enti minister na na ofi ti ebia meba no de na ba hit na mebusa ne say na hwan won ne bedai na bu okra de na omudi apepo mu ho no mitimi hu no ho timi kasa otimi bunkotodwe say me de nipa say ne bae menye bio otimi kanesa ndo kanesa ne mejai de basa ne meyi ba hit no efriso na no fufa aseso ti ebu ametimi akase minsi so di na nsa mesa fa ne ne ma wo nyina esi aye ho kama na mesako na sasa okra wo ye o enti meba no wasa ye say biem ti me na mendi two sister nanim say e kwanya be ma ne de menam suni ne sasa kan say meko na sister na ka kire me say mesrew enko tenase na wo na obetimi aba papa na brabo mu a obetimi aye papa ni yi enti tenase e ma ne ba no omukọ omuba no omukọ yemfe ensakora nso na adim se yeye aduane ko wo bi wo memo ye de hu so omuba no omukọ mba no omukọ me pacho omuba no omukọ mba no onko na se da bia mbebe bia no na bi ensanjani bi ho okay mate to aso enti sister no de wanka no be ma no kura echi be ma nanim ene wo ka kire ne se wo fa sister we waba wakwam so opeso obuwa papa wakoma oba yeso no ye nyina wanta mane o ma me mu nyina nim sense san ya ba wakwan enti ma wani na ho na wali sister ne beboa e ma na o mo bo mo kɔ no obi en ho betimi aboa o wakwan eh odi si nanim dwa ai ni o ho no kan ye wanye chinyi bia debi no wo sere e ho no wan na bibia di ankere me se sister no ne kra bibi da enti medium nim se mekuma ma beto no me best wo jema wa watu wanye ne eche bi so anye den ankere bi fie ho da anya na se best one ne nya hwe da wo e ya se me be no aka ato no so one ne nya bibia okay carry on se me be no aka ato no so so ya bia no ba ya no anti ne yeti enti sister ne frɛ me Saturday no ne kra me sister ba ko frɛ no enti o frɛ no wo se awofa na adan na obey wo mo na konhoma o se ai me mo na konhoma no se adan o fa mesiro bona konhoma ai se me ka so mesimi nkoja mayi a wa ama no enti me maniska
into okay can say ya no na me can say o mama ko homa jai na ti o ka chen say busan say me man say na me say 1 week bi o me 2 million was aiming to me on to some mama 1.5 ni nyina mpo yes re and was say anopa o nu mbo nya de pasa anopa so wonya nti me kan bia say ado wonya de ga ba jabros me send 100 cedis ya mama ye dey mudi ato bibi and was you na me kro say me bre de kondo bibi kura sa me kwa na me bla pa ho e ko 3 months ntina o hwana ho me mle woni ya jabo atin ya wono kwa na ka kire me say me nkonko da din ya me nko gidigidi bia say e be say enti hono no sa ka kire me say enti hono wo kan na no pa na again ne friend was wo o ma me de meja no na me say jane nsem ke kan na me de ka te phone ti mi wura dem de me phone na ko system me phone be na last number is 62 na wo memo to friend was ochia me so wo tan so na me say I want to be something more than so me kuro mo me wo mem no so wuni tan so na me say there be me wo mem de de dua bone ba ye no ndi na wo hunu say ye wono ne voice there be na ye oba foforo na minim ni pako oba bi na no wo kasa yo to na me say wo na me one me kasa no wasu eno mel to ye eno mel na me say eno mel be to ye me say eno mel be te me ye ne sample no so enye kodwo aten yire na no kasa na me say ane wo say eno na o number na me frɛ ma na me se tama na ne me edi nkuta ho no be ma ne huni o se nya me busuani no ono ayi bibi penti o de abufuo e delete number no de ato ba bia me frɛ wa minya ti minimum number no na number no so different number na me de ye de ba to sai no no wa ka se so na ayi bibi pɛ eno ni di ka de number bi frɛ me back 23 ne twa to ka kyerɛ me say onua be ma ne odwo aten no ni 2 kwan okay nti o ka jam se oba menchia na mana mbusan so we na osu wokumase na me se hana na akoma da wo de minnim no so bitu kwanti na wunim na meba am wo hu me nti oba ye na me ye adwan ko be na me se ni person se say frɛ wo so we the same nti ne number ni ni nti no wanka bibia sa me no akotwa bi nti me de me manye den me mfi no nti ade akyen ye no na mbusa ne say number na frɛ no hu ni pakro no so ndi hu ni pakro na metwa so enti girl no kire na sa girl ni da ne hu adi a kire me say enno no na me na bia wukuru ne na ewo ho by be lockdown bring mu no ye 2 years ni meni ni ho bio na mom ye de mpa bo ta wachi say bla no waba na kwa mu no sna ho na ye den na wale no enti o kan na me see you enti o hwa no afrem no wachia me o hwa no afrem no wachia me to de number na frem me na me so say na be ma na ye ntu we delete number no enti be 4:30 morning na me frɛ be ma na me frɛ na 4:30 enwumere say o na woda so be na na mda so mem ho no Sunday no to frɛ be 94:30 na me frɛ be ma na me hwɛ se okɔ adwuma ebu so okɔ adwuma me frɛ no wodidi wodi adwane bi bɛkɔ enti na me frɛ na busa no no se me frɛ no wana minya no na me de kɔ frɛ sai sister adwa no ofie ho na me ofani ho ana me frɛ na minya no so onkɔ adwuma ho na me se vaida eno afrɛ ma no pay nkɔma no wani bi di no ototoma no na ba na carry say o ka say me frɛ ne back me de menfi eno no say eno ne flow na me se ai no so eno no kwa waba ukunu nkyɛn nti omu wo de ena me start say number na wo de frɛ me no me frɛ no me frɛ no say eno na ampeke kɔ no na me start say frɛ be ma ekɔ won peke be mba na me frɛ ma akoma ko 7 de to so 8 no opeke itinya me de bufu hia no na me say o wai o se me ofie na me say ho na de na be head dem ho o se me fu obi am head dem na me say eno wo dem ho e ye den na wo de eno be head dem ho bi na be head dem anti de nya na so ja awade no anti de so so nyem a fa koma be ma foforo de nyem no na nyem me mpew te na me do ba foforo be head dem ho na me say o sa on pe me na de be ma foforo be head dem ho no ene me ka chiro na wo pe me mo wa me boa 22 million fuma de ma na mfa nya adwuma hwe me ho o se mi ntwe sika no de di dua bone ba ye no mi ntwe sika no sika so gimi amehye no na me say sa wo ye wa adwen se wo be hye mi sika de a na dwe na me di nsuo ni gira no okay enso me wie ya me dane okay okay baby asam no fa ene de
ona na so waja awade no mempɛ kɔ so waja awade ntim de oba ofra bɛhyɛ hɔ fam sika ma me ase sika wo ye rofa ma hye no ana na sɛ nneɛma su ni su ye okay mbani fo oba na kyerɛ senti a obodua wa kyerɛ senti a obodua sɔfo Katacho. Nana ya dasi katacho bema. Na wadawruma yebetimi aka enwa ba na odi ka betan do na ope kunu ne yebetimi aka kakra. Wa dey say ya friend wa ba. Wadawruma. Ai yenwa ba na odi ka betan asia na ope kunu no. Se de ni nyina ye kan ye bo na baso. Na ekwankom ya. De ekwankom. Ekwankom. Obesun kwai. Sɛ on se wanya nkwa papa ania ayo na gese akwaye asem kase na wo hwɛ yenua ba obetra wa sabi wai prima pen o se omo ye prima pen no edum pempen so bi a omu hia sabi bema ana oba obetimi aboɔ no wa abrabom ebi ti sɛ bi a nkomodie on ana sɛ bi a kasa kyerɛ communication bi obekɔ ha obedidi obebɔ no obetiti no ne besresere enti yenua ba na oba ye no nani abriye na mesre se oba bia na se bema bia na woduru mpepɛ so no obeka se bia maami ba bi woduru di contrast da bi o oba bia watenka bema bia watenka yekɔ ye nanan pɛ so free genesis no mokɔ na kane no na penifo ntimi nyini 99,000 years ansa na bia obawu ema ebinya 88,000 and say so for 1,000 who will say 9,000 99,080 what do you see be a when 120 years and sound na be bro at 99,000 na 99 yo getting to 100 years so there be bro be bro sawadawroma now we say 99,000 okay na make us say the boss do sawadawroma so no 20,000 years was that Metusala nko a so ka da but na omunyini che enso so omunyini no afi na that time no ni himon so no eba be peja a obepe oba oni ni ba be hia na obepe kunu a oni ni ba be hia no o master tia wo enti ekwankom diwa ya dem wo ya awobere yi ani be fitrem nko otie amane bi kura to dem obeden enti wo ye panyini a entrasen kase bia bia meduro no 60 years enti mi de me nwale odofo pebi na wale na wale e de pa me da se katacho beba awale bi ede onye ni nyina ni awale bi ede na kasa awale bi mu ya awale bi mu ya ya na so ma mi de awade bi ho a just atemu danko ana minnim nti mekasa na awade bi ho awure mu na wo atemu dem ene no kre awade bi na ka wadawroma ye ne ye kan sa na so awade bi enum mu a emu ode because me ka say me am akure ya na ase awade oh say ye ntimi nkan se de ye beti aka se nye de kra na so de ya ne portion kakra because be ma bi enu wonu ma ne ni ha wo ne dem da na so oya na wo dia mo mfichiri kakra nyame anya adna otisi a wonhwe ya bo minim anadwo eti de ho no na yentinsi yenua be so mla nana ebe kasa ye no na obo ne yiri kodu no in fact o hwe nana no ode nana kwasi ana nana kodwo boati the way o si kasa ene se o si de tachere mafa ne sia no kasa de titiru drivers omunim kasa pa titiru pa drivers omunim kasa pa me kasa no ma lift pe o we de mane ngo enyame ya aduma je nyina nkomodie meje wo number ense nhwerema na twetwe enyumba kakra ka de be fa ho na yenua mema ne mo a omosi nkete se ye tebri ye japade de ato ye ko ho de anante no odofo se wutie mia na se wutie sompa 93.1 na odofo jai emwa obi won mo timisi nkete se wodie me fe bia me ni mani bi ye guru ye ko eduru pempenso bia obi ko timi twatam to 60 years 65 70 years na ma wale
na je se meto dem na se me yale da ho no mu a oba na ba bedwale me abesisi mo hey we sure usika na da no bobo ano ukofa ne ba no so tabri ya uyale ya pa no so ko because wan wale wanche ana wayale ento so ma metete agana sa eti ye mlantie ne yesi so no fa ade ba kusi woni so de woni si woni so no oba na obehia no se wo hia na wo pa fa na kwen ne ho ade na ne ntena enye se wo hia oba bia sister bra wo hia oba wo ya sister bra wo hia abra bra adwo bra na nge se wo de enane nyina no wo de to atopre na se koba sana na obra bo no wo pese eko ni ma na se wo pese twesan abrantie de ka wo siso a wo bobre ni bia se da nana me ka se wo ye bema ana wo ye oba na wo nyini ko woni 40-50 years pe wo ye krofo se wo jai wo ye konkonse no so ja bra bia wo bia no e se wo jai because 50 years nyame wo ye wadom na ka wo preko 55 60 65 70 eti ekobdum pepe so be nyakopo weto safre wa na nyame ehumobo ne wajew enye se bia obetra se na dia brabo no ko anim na dia ubu brabo ni na dia ubu brabo no twata mato na ena no ni mu asem eti ebesere emrantie ye bepom achew montra se na momma moni enti ade ba koso enu ne betimi abo wo daachi me da se kata chew yo mono bremo kata chew me da se ene de efia ene oyosu na wansansi a ene hu de ori abewan kuma yenwa bai wa baba kanede na be man so na baby kakra me di ne ho ya kakra ne se na no ba ye no se oka se oba no de ne ko kwata fre no but hide dem se wasan deny se entesa so on the panel also de ne panel da no ka sa on statement o se Nyankopon ye madom na menya ba ko na de panel enti ya na edu mebi na se okokasa na ma won sema wo kan nyina na ye hwegu but obi support to se mami wo mo be mani dua eno de ye ne ha ne ntimi nkase o mo ne dua because odo mo asemo de ensem bebre ne wom but mate ye nwa be ma na wo kasa ye no on hwe ne life yi e wo kwan bi so because 24 se wo to adwatade e ma nipa mienu a wo bone ebra if you was a channel koye na oba ba ko no wo fie no se memene ni momu de a ka wo do obai bai kan kura bi a kire obai e wo kwan bi so because oba ba ko de woni ni bibia ye obai so sabe ya ka bibi sa ka bia ni mjata wonim between the one woni sa oba ne ntem e ma so penkomo o ya taxi driver eno no ka se ma me se o woni na bibi pe beto ni na ja nya sa beginning no em se kire ya do ofio na making na eno no ano de ofio no na eno no so ni bibi no ono de wo pako to no na se da mu ho no aha wo pako na de ofio no interview we ba de ofio so de na pananum aha so de ono no wo so ba se ne sister meboa but ono aka se no no ho sa it's according to the statement no se wo hye nhyehyeye bi se fie ho no se obey se opani bia mu de a wo hyehyɛ mrama no se saa oba na wo fie ho no mo onkasa no because on ekeka nsem no saa oba so na ade kire se nwa ba no se nwa ba no ana obey ekwan ya ofa so a yenhwe ekwan ya ofa so a obey unya no obefro taxi mebo a ana o starting komo ande wo kwan a obi afa so edinya na obey ofa na kwan bi so no enye nipa nyina nya oba onya saa chance no awo kwan bi so oba bi ho no ma se bi oba ne den oba rero but umomu de obey wono so nim se wanya oba ma sebe wanya ne dompem nti de wo beka bia no wani bi kura no de ama akwa bi so mante yenhwe no ma bi yewu yenwa ma mema ne binum hwe obey se de to nsane ni be ma ne nsane ni obi papa ne bone a obey se wanya be ma ne bone o ewo kwa bi so wanya ne bone wono a wotie ni a hwe edu ma bi nipa bi pretend say say na o sheda say de meye no hwe o keka nsem ni ade no sa nipa no wo ye nipa bi a em say waya na dwen say ese de obeye bia na de oye bia mfa no ba se wotie ya onye careful ene bia wachi aboa ebi o chen obehia nipa meme de na o ma setena no se o mo betena bia mu ni ade na moa ababoa
Emate bo bebo an say because ono no sa be ma no onye na dwen say de obayi kan asem na kwa kodu ba bi obayi kra se be na busuafo kra brem se na se wo se sika se wo ho na wo so la otete ma se be wan kwaye asa no ma we ma and at the same time so onye nipa bi ase se o transfer ko e ma pa de e wo kwaye obi afa so pe ne ba ebi ma petan na de ye kan nyina ne se sanka be ma ne kan kra bi e wo mu kire ne se odo be ya ko kan kra bi e wo mu kire na to ka se bi so de mini yire ko ma pa unya bi na emu e kire asem o chia oba ne se seven prejudice a wo fi se do oba no ye ma wo no me do oba wo ye ma wo no ye ne ye tie ye nim agye wo a wo da wo gya ho e na onim but wo ba cha oba yi ekwan bi so no wa nya oba de wo keka kan e na no ma gu fridge mu oba ko nko hwade a he ko so ye de tufo wo ba dem wo ene ma beda ade asebo de pepa ho kra na wo gyago oba so be pie bi so ne ma djuma wo se adwuma no woni ma djuma e wo kwan bi so edi de pese kan nyina se be ma bia no se wo de wo mfele ade kra hu sura de oba sebo ne te de sa no ma we ma oba bi na oba ne te mepie so sa ena oba so wo sebe informant asebe de bia no ho kwan omo frefre no wo yo oba wono so invest wo mu etu oti bibia esese ha no yeah wo invest wo mu ye wo pa bia no wo ka wo ye ma ofri ai baby ofri wo de aduru ha ye wo betrase no ye how many times no no sa oba mai mienu no wo mu nyina tu oba ifu etu wo ba mai ifu se oba yi a wo ba de ne right lady a waba na chese oba yi wo boa wo kwan bi so na wo sabe wo de oni abon wo safo na wo twi taxi nti taxi na kuta na bia bedroom baby an body wear so ganya duabo but e bia ekwan bi so obai wonim the way wo sitie se car no kwa bibi kwa na obai the way wo sia make bibi no se wo ka chance akoso ya mama 50 million bi kwa na me fanya kai body wear so kwa obai wo ka no kwa chance na wo be ma e wo kwan bi so no adwuma na wonim nti keka no ma bom masa adu tama ye be se enwa be ma no me dem rante so obai sa kwa wade ye enwa be wonye ready say opo obai bi awale wo wiase ye wo mema ni bi wo hono mu a won de ne de ane se wo ya wo no tafru wi ane wo kɔ te se de mnante wo so wadanfo bi asakwa bi wo kɔ sunwan a wo se ho a no abɛsna kwa sante o se ya na ma nyina be hu so onya ne na se wa tafru mu nyina eje nwa be nyame na me ka kire ne se next time no minim ena Ghana fo ama aba no dodo na ne kura ma nipa ba setre na ye ne o madi nkomo obi a me de dia fa mani su de me pe ba ma bia mame uko try kwamna nye ye no nche se kwadwo nso nye ne mo life no ena so hwe ye die dikan ye teka kire nkomodie nanso nkomodie bi ye ne momu aware nkomodie de o se oba ye na wo fie we ya kwamna na betra ha se ho anwa betra se watafre ni ono de na wo ye bia no se be oni na bibi ja ampa so na bibi da no so ha because ono yo ba but wo ba de wo ye ne chen de o mu be ye ti na man nya kwan frew ka bibi kire wo se hwe we wo betim ne natena ene we ane ne ti de ne hwe wo ye minim se san komo de be koso ba ni nyina wo ba yi sebe wo gina pintin de wo pe bia no abaya ma hwe de be na ya se mnante wo ni wo ba be mate na wo be ba wo betu kwa ba ne sebe wo ni wo ba da ne sebe ade o mo de pepa egu no no mum abefa ba shitiase kwase ebu etan se what is that wo stop sa de na moa ene wo hia bo wo kire ba hia nipa emema di bi sa adwuma no ya ba cha fidi ya wo so kwa ba wonya klasa wen kran kitinkiti asabe omuni kada omoto ko munya sa de wi omunya sa de ne de mimi ye nwa ba ma no na anu ye pon ya ya bata ye kasa ye kwa utie ne kasa I think say na me ne emi nwan bi kasa sa kwa yi de ne kasa ye muni ade ase wo mu ma ba ma wo ha so respect wo ba kwa bi so wo bata asabe manche ye ka cho say he woni ma e so yo ma hin na na yo hin mu a won toto ne ho asesa na nya emfata ne sa se wotie na onya na dwen se okeka nsam na adwane gu free so beda de a na hwan na wo kwesa no enye esa wo life onhwe ne life ye se duabo ba ye de odi mika duru ha duabo ba de odi mika beduru se oba bia bodua onye very careful usika nza akasen 10 mebo a aka 12 omo wadin for wade ma ho awale mezi obi amwa me catch your brain. I'm out here, they make catch no. Director, mommy, me say I'm wow. I just say me baby to show. Me no casas, say me ba. I hope you baby, I'm in the casas, me ba. I'm wow. Bamano, on your ready say, or poor baby, I worry. I'm wow. Next time I do a beside the iron, over high and so. Me catch I'm wow.
to baby fa no so pɛ baby fa che yo me da se omo wa hene yere akuya ya bo afari hey nana tobo me de akuya ya bo asiam akuya ya bo asiam se bidie ni and na kula wo case ba ko da fie dada na and some confirm bo ni na test me yo se bidie ano no ma me no obetra se o pe be ma what say wa o hina yiri so on twitwi break ela o so o gini kunu ne de enyi oh da we was ni padada na mu o hina yiri so o pe be ma bi te say o so enti o so on twitwi break enti we so on kana command oh we dey say me did o hina yiri kwa ye bo sia we me say me nya basa ai basa don't me nya basa kra ma me na nka ko play wato asem yo Kada chobe ampa chome dasi. Na area si wo hwe no, usura walijaya unya kunupa. Ma na ada wo hwe be man obetena ha se nom, ensemu anu okeka se be ma de usisu a. Wo se wutimi dwam. Wo se otimi ye o mema sem wo ma so. Ahun, ase wo 75. Wo ni 75 60 going na. Eni awase wutimi dwam ya obi ho bia wo se wo be ma opema ne he wo de fa ne kodru ayi meka ne fa no kopie wo mo aso da kese obo be ye ma se minua be ya wote ase no wa ye krado se wo betimi awale be ma wo pema dodo de a ene me ka chance owi a onkoda ho owi a onsi ne ne ma no onsa nye nkunua ne nka ho mfama no bema bia pe oba ana bema bia pe ma nanso mema ne bi wo ho asebi wo mu twempena na sa wo mu ma pe no wo mu fa nyansa nto ho eye jimie kwan so e no mo de pe ma dabi asem pempen wati ni pen bema bi wo ho a o twempena wo twene nyansa kwan so da bia me ka se bema wonim nyansa no ono na twempena na se wo ye bibi ma na yere ebehu na sebia so ye no ane sen na amen so do oba ba beda wonu obi na ti o wa hye ne nyinse awie wonu na te dan mu na watu kwan na se okọ ne krom kakra okoba na obeba na chese wonu oba foforo beda na mu nsuo na ade amode pepa ye nyina no na egugu ho basa ase ya kire sen oba na nkasa kra so nini hu ni wo oba bi wo ho no mu a saa ne ma no o mu obi kura hu ya no ane say na me no oba no wabu nkotojo no kwa na ona kokomu amle no wabu nkotojo say di oba say no ne concert ya wayi ni ade ne ho anika eti bibia bibia o de concert famu concert no across you okita adwen eti me ka kire ye nua ba me de wo so ni mem de kwan wa matrafa ho ye de epe enti me nua no enti me tufo say wo pese o ma mienu na chi no wo pese wunya ba ma ne wale de a I tell you, Bema we nya Bema why crowd so no better. Sanka wa do ni 60 years de akwa de a enka meka se ne ntina. But ono na no mpain, wase wanya nuye de wase wa ye ne hu bia na de. Na wo ye kola ye no ye na kira wo hu. Entete no. Oboa sikam. Na ya na yi mpanyimfo kan se ade ben wa ya hu so mfaso. Efiri won sawi a okoka so obe hita ayefi ena tenema wo fridge ena enu anu aduane ama me ade oti wa no gas na akofo mo bande umo mmeye sa ade ne ma eti wo pa che se free blow ba ase num no wo ba bia me wura dem ho a wo ne na ye bibi pen e yo no nya mentam asem na me nua ben so me de be ma ne de ani si wo no me de ne ho ya okakra denti na be ma bie na no aka cha wo se ababa wa na owo fie ono kola me na ye bibi pen ena me nua ba yi ano se da bi em se we ya ba ni nti no pese ogu nanimu ase ene ma no muntie mo amawale na bibia na mo jai dia ball ba bi so no enne oba bi wo ho a wa wallet na ware ase ompa de yo okọ office adwumenti no ni kunu na didiem ne ne amasiem ni bibia ne mpakola mpo no ne tuo mu ene bema ne sebi na mo ase ne boxer shorts ene ne panties kola no ni maid anaso obi ni nua baabi anana damfo bia wona ne bepa no o se wo oboam ne wagya abone so obema na duane adi obesi ne niam obeto ne mpa owia osade sa nipa na beda wo mpa ne so
enema bebile wonu ma wale egu dada maybe agye no wase so mu hu osale na we de na wo meboa me na mema no bitimi ko fa ne girlfriend cry ma one ne yire kotena fie ba pum enso na ne yire ni nim mo wani na ho ene oboa me ena maid ehia oma ya oma so mi mu wase num obeso mu obeso mu akoso okunu mu aka ho enti mo mamani na ho Emma na mu wali wia na asem no obitia na wagya wukunu no dia ma oba ne se hwe no so mame na chese obi ba fie wa ka kire no obi ba ka kire me fra me ka kire tetefon no wire satellite on watch wukunu ne ma oba watch na ko watch ne wodam ho obedi di wo ase eti man mo mamani na ho wo wale a yese wumfuo do so a wo ye ne nyina wo wokunu wo wo ma wo adwuma so a wo yo bin ka se ja wo adwuma to ho e wo se wunya adage na wo kwan pa befa so a oba bia ye manage wo ne fie e wo se wo manage wo self well family no wo manage them well na wo manage wo adwuma na wo so ye ne ka ho e ma bia ntosini hyehyɛ wo blaye enya bibia wo ne akolate enya wo kunu ne ma mmɔ ne so susufa wo re hye wo ba foforo mo wo kunu ho me akwa ebu ade je se bia me ameka sese me da maka yesa me kasa me jan me bia me mpe bi me mpe made to da bia na ho kyera ba wo be kwa akɔba se wo pe made kula pa to da bia na ho ahia se wo pepe bi sa wo ne tia susu ja wo kunu ne ma na dua ne kula obedi wo me ansa na wo be pe made nana na me kasa o man doso na me kasa wo fa e wase susu ja wo kunu ne ma e de pobedi ne so o se ma dodo na ho a de ohia ne se wadwale anopa ne ma dwale mu o ma ho siesie mu musuku ko mo bibia amfa ne ho medi ne be ne nyina wo wie ne kunu kula na aduane obedi se bia wo wie kura na wo guso no e wase ono agi guso no oye bibia no okotena ne fa komanda da wa ha se no bibia de wo ne na mfa nkoye ene koso medi dodo na o ma di o madam fo kunu mo ebi kura no o manyi nsan awo o makoyi o ho ade e wo nchen oba ni we de onye made o ona na ba de make ne se koso na efie wona baba wa ne tie no wono no oba bia wote na ware ase anaso ono obi tie no se be ma no ko hu ne former girlfriend kura mpo na wukunu ne former girlfriend asa ne ex girlfriend kura no na wadwa hu so ne kasa kola bi subi e wo mamu eti ukura no do ba fie ho no kura no na koma mu na enya ne yemu a ani so na no ani so na wo sere keke na de okan ya na ema meka we nya se o se o pesi ogu ge na animu ase keke enya nim gu ase keke no pesi oni ni ogu no woni na ye bibi penka be ma no won tu na numu tuo nka eti meka kire ma ni nyina se wo ware a ma woni na ho be ma ne he be ma wo pe ma obetimi atena ho ba se wonya krado so ba ya me be ma ye oba ase no ayi ejabo aten ohun ofe wo onim class obi ase odi akonwa yeye enso minim se wo fi akonwa da ho de a ebi so kre no so se de wo kasa asitie ne de me ka kire ye nua ba yi se wa ye krado se wo ne wo be ma wo pe ma bro so e betena de a wo mla wo nchen se wonya krado de a on pe ne ba bi ntena awade enye by force se bia na wo konyi obi a ubetimi ne si na ono so de atwa na we se de wo sitia ne de awale a oti mem ne hase no na mo anka atekuma ase krampa nke baby na nampa cha me da ase nso me da wase no kwasem ni badwafo mo akasa na ne America ne se ajabo aten ade a wo ye wo ne obai asetene mu a ha adwene pa ne se obai bi saw se ono oba ase dem na nka wo de tie ni yira kora se eduru brebi no Abraham ka se Sarah nya ne yire se nkontompo fine no kwasem ni wo kan sa de sebu no so le metse no anti de kan se sa wo kan se enti menya dai o so nware akwai obi sa ha o fa ho bai afi wo kan sika se mo a nanka wo ko kan se o ya machine obe nanka wa ye ready say obe ware pa wo na wasi nkete pa say because ajabo aten wo de ne ko ba bia na nimu onyam kama so
na Ajaboaten so ɛda suba bi edi ma wɔbai wɔgye di efisɛ sɛbi anya do a wɔba wɔne na tena wohwɛ mu abosumi nsia kora ama ɛna ɔbai ne papa wuye ɛna otwa ntoma si ne bo kɔyɛ deɛ nsew no mo yɛ mamanya sa na tie dabi no pebi na be ma bia na pebi bi obetima esa enti okɔhyɛ wɔbɛyɛ nimonyam wɔse deɛ nsew no mu tua no minyanyi manim wɔ fie deɛ betime tua bi ɛna otuae enti Ajaboaten no kwasem ni me deɛ mi we no a ɔnhyɛ da nye nipa bɔne saa na esu bi ewo no mu ne sɛ ɛsɛ we sombo che we che no saa masum no suba bi no a ewo no mu no ɛno nko a na hadwe nanso me deɛ nka misu sɛ onipa dwen sakra ɛda kropɛ ebi a ebetimi afa ɔbɛyɛ ɔte so na saa masum no a wɔyɛ no wagyae onim kasa asome ka ma ɔbaa ne botɔ ne yemu bɛrima bi wɔ hɔ a ɔbɛkɔ akɔkye no sɛ ɔno ɔbaa ɛhyɛ dɛm na deɛ ɔbɛyɛ no so ɛbɛboa ma wo ɔbaa no koraa ɔbo atɔ yam nti maame me deɛ mɛka no sɛ yɛnsɛ da nka nkyerɛ maame sɛ awadeɛ no wonyae ɛfiri sɛ wɔno so wanyini wonim de Ajaboaten sɛ wɔwei no a obɛnya nepa baako a na mmienu bi wɔ no mu maame asɛm a meka no memmoa obɛnya nepa baako a na mmienu bi wɔ no mu na ano na me ne obi ɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu sɛ atemmu a Nyankopɔn bɛbuo no nyɛ sɛ wɔyɛ bɔne a ne wɔhuri wato bonsam gye mu wɔso ɔkariw su ne ɔbaa ne wɔne yɛ no na sɛ o papara dɔɔso kyɛ wo bɔne a kyɛ sɛ wɔde wokɔ tene fom na wo bɔne no kɔ dɔɔso kyɛ wo papa nyɛ saa nkɔ nka sɛ mene tackle of person wa kari o yɛ nti maame abadwafoɔ me deɛ mesusu sɛ yɛne Ajaboaten maame nhyia na yɛntintim mmerɛ bi ma no this has been the first time why zigzag yibisa yeshia obetimi ajai ntim na ma obayo ne de all kan de yensom de all kan keke nti ochina megidi se ne Ajaboaten ma me hia ma me de wo hunu ne pa bi wo Ajaboaten mu na de ompe ene saa masam ne kasa honti a okeka kire no ena ma na ne bere obobia na wonim se amfa ne sika ne manansa sika de be ma asma ma kan wo kura be de hu se oba ne sika asem nti ne yete aka de jo ba na amye hu nti busafo moma yemwa maame na ebia sɛdeɛ ɔne Ajaboaten asetansi kɔɛ no kura no hwɛ abaka sɛ nkɔmhyɛ bi speed dodo ana nyesa na speed ne kono eco speed so nyame hyɛda de ne firi mbem nyame hyɛda emfa nyame asɛm bia emfa nyame asɛm nyame na mani hyia tie kwa kwa ne wade dada kwa kwa ne wade tie bonsam so be mu obi ahyia obi tie mesia nyame ma ne nwene problem kakra bi na asi nyame asɛm ma asɛm wo mu kra problem kakra bi na asi enye problem kase wo atuna aka so wɔtwe sekan a ana wɔtwe pentoa ana ɔyɛ sɛ ɔbɛboa ana ɛsa wareɛ wei problem na asi sɛ bebɛma deɛ wotuo yi wotwa ho da wataseɛ wotwa ho da mesɛmo yɛne ayɛ problem obiaa wɔyere o fidie wei so na nakeka ɛnyɛ nnɛ okay wo deɛ atiefo mu ntia bio asɛm na meka wotwa ho da ɛti basɛ ɔma no da asɛm so mama mɔkɔ ama obiaa kana asɛm nti saa berɛ me wɔ flɔ nti moma me kwae na menkama asɛm madaroma ɔbaa yi me deɛ menka no outright sɛ awareɛ no ma wɔ nkɔ because mahunu nipa bi a na nka wɔnyɛ koraa deɛ nso ɔbaa bi baa n'akwan mu no wei no wohwɛ mu a ɛmaa bi a ɛnno no ɛne ɔbaa no a ne wɔte fie hɔ dada no
agya boaten sɛ wɔmpɛ sɛ ɔtu fie bɛtɛ wotumi tu fie hɔ anka bɛboa no ɛno no koraa no maame obisibisa ne nsɛm bebree na ɛno so ka sɛ wɔne agya boaten atena pɛ maame fine ɛna akyire yi wɔsan kɔ sɛ dɛm hɔ ma wɔbaa no a wɔwɔ hɔ no a wɔyɛ wo security no wɔn nso frɛ wɔka kyɛw sɛ ɛno no wɔhyɛ dɛm hɔ sisi a nti wohwɛ a na wɔn mu mmienu no wɔn ani na nhyia ɛna wɔrepɔt na ma wo maame w'ani ahuru biribi a ɛnyɛ ɔtan o da bia mɛka kyerɛ me mma yi sɛ mote sɛ obi didi ma atama mempɛ sɛ obi abɛbu mamaneɛ ɛmu obi sɛ obi kum deɛ a mommɔ mamaneɛ ɛfi sɛ hwɛ monka sɛ obi didi ma atam no biribi anha me wɔ good mood ɔho nanso sɛ woka kyerɛ me sɛ obi didi ma atam a asɛm akoma meka wɔsɛ mama mmɔne din sɛ ɔno ɔka kyerɛ me hwɛ nti mɛserɛ sɛ maame sɛ nka a ɔba yi wɔ fie hɔ a amfrɛ wo sɛ wɔne ɛnu ɛna ɛhyɛ hɔ sɛ siaaya ka bɛfiri mem akɔto wo bɛma yi sɛ nnuane hyehyɛ firigye mu wobɛsɛ no akyi ɔbɛba bɛdidi ma mfumpa bi a sɛ mɔbuobia mabu mu mfumpa na obiara ade asomdwe atana baabi nti mɛserɛ informants deɛ madi ka aka sɛ woware a beware of informants ne atoro adifo saa nipa mmienu ɛne telephone ɛho mobile phone ho ɛsɛ wɔyɛ very very careful nti maame wɔnyɛ akwadaa sa onim de nti me deɛ for short on sa wɔyɛ ekura no bibi beto bibi ba kutukum ya pato no afiri hɔ if by accident and not say intentional o said that so anti mesre me gidi say be me say one net na what net no na say obetne pa de a jabo aten so o se na anu kura wo so san efra o keka nsem becho na anu ye mebo omo no w bosmo no becha no che na chiwade atwam no we intimate ana be amobaye bibi last nyimre na fe ya because manya come and ni ato so so maybe to be frank mama me mfo so se woni ajaboate munya me gidi se motena se na se mo fa mo ho adwen na se obetie wo kasa kire pa no anka bebo wo esrew ebisa wo kura wa nyane mo aresi mu a ka wo mfa wo sika ma no wo no wo gini di yo mama ajaboate ensem o ka gu wasom no e convince wo pa na sabe wonam no ujaje sika mama ka ebi da so eto abeno so anso na anso anso na so wadaroma so me pa mo tuka na dwi so do obebe ko ye so ma o kwasa ara ma me kwasa ada ka no wona to petro gu abere takidna bem na namua e ka se na su be ba yes na ne wa fidie so e kwa bu ye mani ntu okay me gade ade o be gade ho me di akiri ye no ma na e kwaso no ye ne ho ache ne ka bibua no ajabo aten na no ba wo ko no ye kasa wie nye mpese betutu mu nkyene bi wo se oba be ma de wo bo bra wi bia e kwosisi no apede obe okuna ye nkasa kasa sa se wo tie ye dia on sesa ne life se kata chaw e di animu a ye wade bia wo di animu a ye nyina ye boa no ade obedi animu nipa no wo moa no de ye mprema ne ni animu na wo be de hu se nipa de sesa mami ba tie me na nsa na me no case me ka bibi no na minim mami ba ye no sabe ha na ye tie nye so obi ba na becha fi ye toto na no obi oso aye race wa ye serious no oba better no so oba ne kura di asem bia ye wo kwan ya wo fa so a sabe wo dey o cha me kwa me ne ka wo se se wo ko yire fie ne boss to a wo de je wo yire e wo kwan bi so ade ye ka sa asem ye ebusa se kwati be ne wasa so che wo bai wo sa fra ne ka che se wasa kura ne oba bi wa we awa afidie so na me se ne kasa ne enye na me se ampani fo muntie o se ye ne ajabo atihia be ma sade ne wo so pa se bia nya no ko ye ho amane
na anya wo dia wo say o ma ye ready me ko fie akoye oba no ho ade abusuafo nyina asia me gidi say sa ne ma no obeja so enti yenya jabo aten no me pamto yenya ejabo atene no onnam mu saa onwi saa awa your friend is awade bi wo ho emre dwamamo nana ya kwaye ho ade na nkyere se wagya obi so ware yeso wagya saa ne ma utie ne nsam keka we ya nana no de ensam keka de obi wo ho no mu a ne nsam no aye nsankwa se ya no tue ye nyina no se be mpredwasa ye wo problem obie no se be hotel wale wo se on de o che sura bofu mu sa so how many times na katacho watran ya sem so but ajabo aten no se kwa bi wo ho a ye de ne be fa so a ye woni pa bi wo a na sem kakra anye den ye wie ya ye program wie ye ye mu se e de be kasa de e no afro be kura ne na ane de nka ne kwan so a ye kura wato ayi 1 million bi afa wiem sanete ade amano ana bibia de sabeto bi wo no mo ahwe omo nya be ma bia ena nadwe no kose wa soro no pakro wonyi sika nto table so be ma bi wo no ma wonim akohomabo no na ajabo ate no menyi ni se wa seda no oba tena dempa on so say wonya 70 kono no wa ware no oba na yidi kuna on say e jokes bi na ya na o crack you senso e na sempa no sempa obi o ka sem no stress na sempa mama yim ya nkwa homa no so na ye hwe oba no so anya de katacho ho no oba no ne ne bibi na omugya sai ni to no so wa anya de ana meka say oba no so woni ni huni because oba bi wo ho ahwe say woni be ma hia woda we mu a oba foforo si ho a wo ye de wo say oba no be ma hia on say be si tie mu bu so mfumpai ani ade oba bi wo ho betene no hwe hwe emani bitimi bobbo mentuma oba ba akopɛ otimi bobbo mentuma oba bia otimi bobbo mentuma bia wa bene ankasa ezata anya tame ofie no nipa ba ko no nko antimi mfa ne sa ba ko mie brezia oba ma bia hwe wodne nsa ba ko bia wa bene wa be ma bitimi bia zip wa atinkense be ma bitimi da zip yi kakra ye ko zip nya dia ubetimi no sa ba ko bia da hwe ana brazia yi ti so no wa ye ni se ansa na keke o so ye ni se kaka doze me me say wo ye ni se aboje na yi efu me mam no for pente o edi abudafo yesre mama ya mo ja boati no obey na mese ye ni tekti wo mo obey sa obey yesum no se o se chenche techi a me nko dade a na nya de ntitim kwa afia man ni so no aba ya no ya dwen nti sesi ya prepare gina ha de mama yenka ajabo aten ne obayi mbum mama yenko ahomar so na yenhwe de amanfo so beka non kron apa ho sima adunu nan ene ye ma afrefo bre wapa obi aba ahomar so dada hello ya ja hwani chefe mecha acha ayo yenkwai me pese me ba mo ati ni mo kaka yo me pese de pese me kaka ni aba ni se me spene ni die mo a ni bi ka wa say sa kwa yi trying na be no ta ka wa she wo sa me spene no o pene kwa won san le baby awarie ye fa ko heaven ye ma me ni no wo no ene de wonya a se ne mo no on se na me mo no bai no wo enfa ka wo hwe ne ba se be man ti ni ya ko mama wo ne so nya na so do obeye wo ye obeye wo ade a adi ti na so ku mama no be man ni kasa dai kasa kire oba na se ti na ya papa ni sira no wo mo ni pedua ho bai e ma ne ma no na ko tia simple no wo mu na ho so hwe wo wu a pa de hwe de ma na ma no wo ni de ma ni sin chai na yeni ya se ka ko pe ti ye trim o sha na so no nya ko pan life ma no o mo ne bra se do pe no o go ko shia nya za fo se de so wo shia jinu fo a o go ko shia nya za fo Nada se pa mama yanko ahoma we so hello Waya
Why? Kukumai. Free radio no cry. Hey, we don't afraid that. Kuntumai. Kukumai, like I say. Okay, say free. The cafe, Ushuma Mountain. You. Young Koi. So, bad and better, yeah. That's what it is. A balance I'm really kind of mantra. So I just had a moment here. Hello. Yo, I need to scan your man. Hello. 88. Yeah, master. Mmrantehene. Yes, sir. We say that. Yeah, medasi. Me catch me diani simo. You know nothing job this as a market in a medium juma. And you made the whole must go for mudi. Now the camera country in your bani say. Our day, and sensing and sensing arbitrary. Na bema nso hu de we si ni oba akasa yes a wo wale ne o ti obi jai wo wale yin ko siaga so ko fa si no ko ba akasa na nke ni da si me so me da wase pa ofofro aba ahoma foforo so na mama yehwe hello Majo ya ja obama me che no obejafo me ni ma badwafo je so yo dia ya fo so ni abu akwa yo yeah. So, the academic can say, obey or tiki, see Michelle Pana, Michelle Demon, some of Kana, Namiraho. Oh, I come up passing that will be my window about not was a brow see. That was a brofu to see. I am a Yapa name of Bihupa. Okay, do giants on so as happened before baby to a banon can come about say or see about yeah. And your own then will not continue the fear. Yo. Bani ko tin fi obi. O tese. O ta sai ge no tfiu ni bi. O be tu so fi o. To ko tin obi. To da se. Ye ko subia no, o be hu de twemu. So be wale dia. Ko bi tin ka se mo wale na won wale no. Ono na dwene. Nti so be wale na on de ko tin fi obi de kaka me kana hu. Me da se pa. Hello. Yeah. Oh, I'm fine. Mama yan show for fra wabaso. Hello. That Yeah. Pacific Alaji who can say free? Abu Asoti. You are Alaji Yanko. I'm say. And Pepino about so bad if you been or why she said you form when you have that. So what says you? Me and scientific you or Valina. That Bevan or for one you got to say you more about sit down open speaking. Why you feel about chain? I said, open that ticket. You don't do your pa, the hamity to me. Because said so or bad year or to the same cry. I said, that said you open Fadia. Why you know? Oh, what the film means the Chimpla and what? Laji Macam. That was a palaji. Oh, from Basuma, hello. Hello. Yeah, about to say. Pass out the sun, I can say free. Yes, I'm Mamma Conadu, make a sister at Kenzuma. Ayo, Mam Conadu, young boy. But so first case in an American one, so. Yo. But so, let me because Omuna someone over here. And car on 7.5 hours. Car on for Mamma. But fine. How are you? Oh, and I am here, and I was off on to it. So for so worry. And I can't quite. Some man also can. About who beside Yano to be Bisako. Hello. Baju. Yeah, Sonny Ohani. Baba, I'm Pacha, your family back who are doing call. Hey, when another one way. My Pacha, I'm going to over my. Yo, Nana Kasai. And you may say,
ọba na ọtọ no on de enye hwe on fa be ma ne mfom so atwe no na on ware no na eden ya wo ba mu no wo futu be me na sefa enti on fa ne mfom so atwe no on take ka na ma no na on ware no me dase ana first case no so no hey maama no wala bi o woni mu se unta se de obi ka wo Yesu ha wo nko ne sapanda wa ba wo eye den obenya kuna wale yeah eye pa so wo ba Smeda was a pa bye. Hello. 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 Hello, good evening. Yeah, honey. I'm a Cafe Sankra, Sam Rahim. What can I say, honey? Asankra. Eh, Asangwa. Yeah. Was a 4 capital Seba Copano. Farm town. Okay. My gentleman say, my men or uncle, if we are sleeping, Zuina, Medusa Kusiani Snap, Omokwa, for better for Western, Omomba Kusiani Snap, it means here as a man and me a short or no papa no fanage. The papano, Omu Kusiani Snap me for better for Western, we are Opombo better margin. And I was saying for better for West, and I said, the Antoine man, I can't. Kababu could be on your wedding. Okay. Hello. Hello. Yeah. Because I flew him. Oh, him. What is that? Open Guana. I am quite. Because my men are one and no. Ojo, no, Kim. They keep you. I had a little to me one, Papa, not a number back. No, Jan, I'm here, no, okay. Hello. Hello, for you, the family here, and Yafana Casa. Hello. Hello. Good evening. Good evening. But I'm here. No way, pa. One year. Uh-huh. Lebato, make a free book message. Uh-huh. Lebato, Lebato, maybe I'm going to say Masaba, the number. Now, only on Mata this year because office for FM and Yapa. Let me say, I wouldn't have problem in a few on the same problem. Yeah, Dabby. Now, part of them in our carbon. You say, oh, a train over, you know, the one in the drink a week, never one, I don't know. I'm not in this year away to Munjai Yo. Medase pa, Wadaruma. Okay, on the complaint or the buyer. Hello. Yeah. Good evening. Why? Because I from Prince. Hey, what me as half review? I'm a review. Yo, a young quiet. Good see, Papa and Sam came more new beer. Our were need to see. Now, beer, who put the mood to be constant stadium. Okay. Yo. Until yeah, I don't know. Okay. Hello. Yeah, honey. Yo, young boy. The man in the person the master of the Beja for the said now can not be so Catalan and how I'll call. I always who can a number be green. Bow between me at and the Amada and I say, or the Nassau no. Now, Obansu to Nipa. No, Madame Diana or say a year friends a canon. Or Baba to Mrs. San, more worry and who will be up and have it translated. But should be. Which Mrs. Sandy only yes. Oboko Sabi was maybe little rather sister. You put Mrs. Street Bonnie, a copper pasta, you put people on super bonnie. That's it. Or money, Berman in Casa. The Nidahwa or Nuncio, or better time on that. Mr. Medawa say, pa, hello. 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 Yo. Ma, yes, near Wabas. Hello. Hello. Yes, sir.
Hello. Yeah, Juanie. Hello. What is that? What can I say? Oh, hello. Mo Branson, Monia Catisana. Hi, hello. Hello. Yeah. Patrol. Some fire from me. Some fire from the Wittian on 93.1. Juanie. No, make yes, now. Patrol make a selfie as if for swine. As seen for Suhe TV and I would hear FM. They said, TV department to TV home. Yo. Young Quay. If I would throw, do the summer pie and a knock on Franco. You know, Christian. Me say TV department. Yo, young Quay. Oh, dear, the summer and a knock on Franco. Men of Quack, that may have done was my papa. Let I would throw the breed. The porto be brave. Mamma no, more funny thing over our women. I want to wait you took over more Bahano. Nanami Paucho, where's the Nimpa? Opa was several Babadam that we did that. I'm so in petro worry, and in petro bodam. What must say? I will cry a yasin worry, and then no cray. I worry a yasin, I will. And to all share sadness. No, for the people where I want them wine, and nothing from Queen Manco, not with the Mrawai. Yeah, that was Nana Kumfankun. Hello. Yes, sir. I was up with you. I hear it. I can't see you. Hey, Bama was saying him. From where do you draw? Your Bama say, I'm quite. I'm not joining. If I show Papano, the way I was Casano, Ocean. I mean, what the Pamano, about what you 2,000 at the amount. What show and make a crown what you 2,000 the amount yet. Next is all double the amount. If you see us as a year and cross them way, you won't meet at the door, Motono, a life moving warrior. When you need a man, I do not penny, one penny, guinea. Mamma is also on can I command to me. So, them and no take informant is one. Now, I don't do our year. It's in the Senna, one can command to me, now on Sanko or you. That was it. Oh, from our way. So, hello. Hello. Yeah. Doctor, good evening. Good evening, Master. Doctor, your friend, comedian, Cassette Cuckoo. Cuckoo. Oh, here TV and I with TFM. Mepacho me TV. Yo, young boy. Mepacho Obano onya wotre na awale de ochima boma ende gu awale. Nti me frɛ oma ochima bi amamna oma na ni na ho na onwale because awale de ne kwan ewa bedamase. Nasmeda was pa. Hello. Hello. Yeah, good evening. Good evening. Yeah. Honey. Pacho Sumpani. Sumpani. Okay, Pacho I saw on the semi-catastrophe. What is an Akasafri? With the matter, make a social be quiet. Be quiet, I can't be quiet. You never quite mind yet, shall we brew that's a breath. And I said, so, Daddy, I want to have a fun. Yeni age dra on praise or basis and a bravo. Pacho Mummy, who could remember papa. Because we at the age of 30 years, I'll be managing it at the age of 50. Of course, a sister is a crown, praise or basis and a bravo. One of course is no. Ma'am, it's now baby. Why? Another radiator, you get a better man. Why? Bye. Better man over quite. But you do offer. And your baby, I had here. You, that was it. My master was my dear phone for so quasi and two quadrada. No free by quite city Bruce. Hello. Hello, Nigel. Yeah, Peter. Moonlight. That's Antidora, my new restaurant at what Johnson. Moonlight Johnson. Or Mookie King Quapa. That's it. Hey, Papa, you know, Emmy, they say, or much we did, handsome women have been down Mmrantehene. Said you only give no good message to a month. Now, if I want to make a
Nanka umunche wasem nanka wonkwa awase. Na aware na obekọ no ba no nkoto kusia create best 4. Snap best box ba ku meti on ka je bi anjere be ma. Ku na obesita. Because my mother papa was so bi abo. Enti me dey me imagine frere no. Medase se snap adaka ne nkosia create na si akira be ma no obesuru bibi. Hello. Hello. Yeah. Pacho, your friend is Akachumpoju. Yeah. Akachumpoju. Make us a free bush and him, Bronum. Come on. Young boy. 188. Uneme. O 10 year, untenable number. O 10 year anymore, 88. O done 88. Yeah. Bobo. Come on. Bibi to me, Bibi. Aja, a man saying, Ampa, the econom, Camisre, a friend say, Honor. Asam wasenka janko bitini ahwe nanka jawa take over ama maame nanka be me de pa maame de maame ba ko odi ka no ba panyin no odi ka no mpacho no ba panyin no odi ka no take over no o take over anye yi Mmrantehene me de say ya makanchi wa bi da me na so say si a take over anye yi Bobo I can't join or them ho. Or the demo fama no nkasa. Fama ni na kasa. Sa mati Mmrantehene me de manupa na mo na kasa. Yo. No ni bra brain was so to no kasa den. Aye, man me kasa. Ono so ya kana ma ajo papa bi. Oh, ono abaka na asem na de fama no. Hello. Hello, Majwa. I'm say why we pie kakra. Oh. Na me. Serious about apply come me business ya. Enye yiwe. Sa. We you Oh yeah. Oza kaju bi ana ho. Kala nye. Okay, go. Hello. Hello. Yeah. Online so. Also what they say? The research in free problem. Ahene. Also free hene. Hey, equipment mem. What's a cropon? Yeah. Equipment cropon. Hey. Yeah. Okay. You're Ryan Cock. Ayo. Remember the answer na. You say, I'll be a boy, better man, dear. But Nipa ever lines will be unkept. I want to win somewhere. But a better man, I know what I can. Are you ready to tell why? Yeah. Yo, ono de okan ya no finally. You are born ebe kan ho asem pa. Hello. Yo, hello. Daddy. Hello. Yeah. Started na kawale ndama nko. Ma onko. Okay, one. Ba be me bia na me the same type problem here, same say don't remember, no forget. Na be man wo hen de na ne wo ho no. O wa kra. My sim say ya, the best we connect no about be man about for. Okay, can sinya with say ya. So I mean na ja be say gusu du metin so don't remember no. Yo, and do susu say be man te say ja boate. So be you here so be no ba be man for farm on na no. Na wo nya foforo. Obe no we na me na make am so that no we fe. So be no ba be ma fo fam wa shinu so forget no. Me that's it. Yo. Yanko. Hello. Hello. Yeah. Good evening. Good evening. Emem. Bajase. Oso kasa free hene. Vota. Vota region. Bajase. Vota Krobeso. Bajase. Krobeso wo Vota region. Vota region. Mesi Krobenya, Krobay. Me kasa free anglo.
Anglo. Keta. Anglo. Yo. Yada was a pa, sir. When you're that, Jeffrey, we'll hear some petty TV, me boy. Yo. Nah. What's it? Yada was it. Musha worries them, and I'm the two against so. Namusi, the Gammy, the Ato, and Coupon Stram with Mapamu. Yeah, was it. Yeah, that was it. I don't like no one may catch a man and say, Bomb only a new pretty as a buabo at you on the one than any shade. Now, Yanko Pomre and a mepa. Yo. Now, upon a shinipa. The bazaar, we are na ufri a About your say, we are and now we ufri you. You would me free a hominy. Hey, and so Cassante, Cron Pao. Why are there? Okay. Hello. Yeah. Hello. Yes, sir. Me pacho program na me pese no basu. What does an aka sefre hene? Me pacho ya friend Isaac. Hello. What's your friend say? Isaac Mens and Akatwa. Me kase fi Kentampo ai Blue East. Blue East Kentampo. Kentampo ji. Yeah, young boy. Me pacho Nyankopon Shiramu na nyame kamu. Yo. Na kamne na misule tepe me dom kakra. Maame no we nya botre bi ko mpani fo mo na mo ka ma sen fa wale ohu e kwan no wa. Eni sem ti bibiri. Eni ti no nya botre na omo wo ho no. Omo wo nchen no omo na wo problem kesiye no e de mama me no. Because we are moving, a program there, managing the same thing. A costume, a Missuma Brabin, or more one channel. And they say the Casa drama for a ma CC daddy. You will return your heart, first to me a room. This is one of my first to me. Intimate friend, so on the inhabitants. Now, on Pire is free now, and not so bad. Yeah, that must say, you be jay friend, you for the chat talk. Friend, the channel parkra, what for friend? Hello, Mr. Yeah, Casa. Yeah, hello. Yeah, what is say? Okay, Casa friend. Ajura, hey, sister, call for question. Yo, young boy. Hello. Young boy, tell. Young boy, tell. Oh, the program manager who me that's it. Now, tell you, we see a year on your man. That's a you will be come out from the secret. Mamma, the thing I was on the Casano. Then we see a former baby. The baby be here, but I am young, we now would say so to keep your playing and being sure I need the amano. Yo, aye. Now, my next step, I come Mr. Buta from station room, manage your papa, but no moment, dear. Yeah, we are a top of monument where you give your head and yet, or so Miss Simmons, the new one. Yeah, a couple. When you DJ Jumana Kakra, when you DJ Jumana Kakra. Yo, medase. Yo, mama. Medase, I never casa. Okay. Let me check for me. Check it, but Mano. I said, Mano, what you be one next couple of will be a then with Yaguma. You check here, no? But what would say radio no where you are? I will be somewhere in the world. That you are to be a Mutuianco. Okay. That was it. I'm planning for my young called Diabono, so the most dangerous aspect in the whole show. Diabono, Obanese or Dane. Na mesre production team they say Ochana or one Fred Jabwati man bref ya.
na yɛnkɔ baabi a dua sɛm ɔmohwɛ na yɛmmisa mu sɛ adane anaasɛ anane ɛfisɛ na gya boate ni hɔ ɛsɛm a usually dua no wobɔ a maame no procedure ɔfa so de nkɛno ano no but na gya boate ni hɔ nti mɛsrɛ paa sɛ moma yɛhwɛ asɛm wɔ yie ɛfisɛ dua no ebuka mu a ebi a ɛkyɛ paa ansa na ayɛ adwuma yɛka so bi a na ɔbaa ne bɛrima asɛm deɛ madamfo adongo frafra na kan wotumi ho fifi ahwɛ yi a na bibi akɔyɛ ayi na ayɛ ayi na sɛ dua no poma mu a ɛnyɛ nti mɛsrɛ sɛ wɔkyena gya boate wonya deɛ woyɛ biara no ɔmmra ɛfiri sɛ dua deɛ yɛbɔ wo a te sɛ deɛ yɛatotuo na woyɛ wadwen sa fom nanso bi a na akorabɔ no bɛhyɛm nti wɔmmra na yɛhwɛ mpanifoɔ finally dua no deɛ sɛ yɛtu agya mɛborɔ ka mu a ɛnyɛ nti dua no yɛhwɛ ɛhɔ no na sɛ dua no firi mu wie deɛ a yɛnti adada nsuo ngu soɔ deɛ ɔm sɛ ɔmbɛka si ani a ɛneɛ kukire gya kwasi amoana ka si kukire nti ɔmo no dua no short katakyɛw yo medase yɛnwa bɛma bi frɛ na ɔka sɛ duabɔ no yɛnka ho asɛm adwuma deɛ ne ɔmu na ɛdi meka sɛ duabɔ no a ɔbɛɛbɔ ne yɛn sɔpɔto no afidie sɛ ɔkɔbɔ dua na mmom watwe adwene asi biribi so sɛ duabɔ no yɛnim sɛ yɛadane ba kwan a ɔmfaa so bɔɔyɛ no ne ɔkɔ ɔmfaa so dane asante asɛm no deɛ memenim sɛ dua biara na yɛho bi pɛn no anaa yɛnim no sɛ wobɔ obi dua a nipa na ɔbɔ ne dua no ɛsɛ sɛ ɔwɔ na asɛm no a yɛreka no yɛde respect ne ma sɛ nsuo no na mu nyinaa mu mmienu nyinaa koraa no at least ɛwɔ amanneɛ bi wɔ hɔ a sɛ mu nyinaa moyɛ na kɔkɔ twea ne ade nti bɛsusu sɛ sɛ no ankɔ so deɛ a ɛsɛ sɛ yɛhwɛ saa de na ɔyɛ no adwen so adane bɛt na nnane ɛfiri ɔna maame wohu sɛ kyɛnko bia nkɔbɔɔ so bɔ sɛ wasɛe ne de hyeɛ mu mmienu na mokɔhyiaeɛ ɛno no duabɔ no maɔhyia no na nka ho bɛkyerɛ abaa bɛka ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo ho bɛtɔw no no agya boate na mmom no deɛ ana ne ho akye ne yɛka bi boa na agya boate ne deɛ ɔyɛ bia no yɛ sɛ ɔkyena no yɛbɛfrɛ no anaasɛ yɛbɛpɛ da bi afrɛ no na ɔbɛyɛ sɛ makodia because nti ɛsɛ sɛ wɔba ɔbɛyɛ bɛbi ofiri ne kwan wa ɛna waba ɛti menim sɛ saa mmerɛ deɛ ɔnkɔ ɛyɛ dan wɔkyena wɔ ha na yɛhu kwan yɛbɛfa so sɛ nana suma nkwan hene ɔne yɛbɛkɔ ne yɛakɔ kyerɛ mu akyerɛ nana duabɔ yɛ aba wo nana no mu ntam sɛ nɛte wo wadane a obi akɔ ne baabi ɔmo asɛm no deɛ yɛreka no point of correction awareɛ no ankasa no sɛ bempɛ bi a sɛ obi ka sɛ ɔmo nsa nware ne adeade no ɛyɛ ade ɔmo firi baabi na ɛba awareɛ no mu ɔmo nya nnura awareɛ no ho ɛna wei mu akɔ beba ɛti sesei no sɛ yɛwie aduabɔ no firi hɔ na wɔn mo ankasa no so mo fi sɛ wɔn bɛtumi aka wɔn asɛm a ɛyɛ wɔn asɛm nti mmerante yɛkɔ yi dɛ misɛ mmerɛ na yɛkɔ yi dɛ mafa nkyɛn kɛse ma Swami police station ayi CID DJ Black wɔn nyɛ CID kama asɛm pɛ DJ Black medabase original 34 wɔwɔ Dompase Aprabo DJ Black in the 34. Okay. Original 34. Na bro sa wo station nche hɔ a wa bobra pa ya no man me kura to da bia no man me kakra na mese no so ana ju so ma me a wonya kakra so still since o me man be so o man ya ta man ya ba wa manoda da hadin bai wonya man me nti wo ba sa wo tsese wo man me ana se wonya o manu na se ne ti bia e ba ho a e bi be so yeso se minim sa wo de wo ye o okay kakra ba so zafo ye ko na kakra ba so e be so kakra se obi e printi wadawro wo so je correction no ma bi so yeso na de America say em se dua no obey e kasaro se obo ya no dane taga wo dane dua wo so na me nane dua ayo fa me nane dua na ma me mpacha ade achinya sa na wo dane ana dua de obo ya na wo dane a so for so wo nane dua wo de ye ho fu o me ati se wo nane obey de hu se dane e bo ana dane a wo nane se dua de ye bi na me meche se ye dane dua de ya bo dua na ya no wo ho so se nipa no ho na bo dua na ya no ho ba wo bo ne fun so a wotimi dan no ho na ade echi so de so hia nipa no
Okay. Was what I was in a bit names man. We there, Yakobona man and this Katia be any. You could be our margin. Yakonom so Adania, that's all. Oh, Henry, Yakoi. Ah, you landing Temo. And I mean, Chaka Kansa, the Ombabuye. You. Master Dine or Akrupon. On the Yemeka, Fita, Master Damichia, and Techimai. Mamma better. What else was 15 in the year? No, your card. Oh, car, I tell you. Yeah, a best in any moon, sir. Mamma, get the jump batch of medicine. Yeah, when I catch a mana, or Motiawariana say, or Motiawariana say, or Motem Platrimono, I a crowd now, Comuntino, or Munya Comana Bibia, before be or Monsho Macomaso, Nedriabo Diabono Munya, and you want to have a bonnet, na say Buabebo. Na ye queen no made in Chaka say, Mammy and Casaminia, sister Fia, or Roman Hill, or any croon, Mr. Say tomorrow, and Yankopon show mo pomoda so aponche kronkron ti Yankopon en hye wonom den e wo sa kwan no so na me ko nso no me ka kire mama Sarakoba Sarakoba boutique one ye na bi hwe ani mu wa ha ya mommy baby a wo bia no ye chia wo kese pa na Mrs Agnes enim Joben wono so Baptist enkwada Sunday school enkwada ni nyina omu teachers no association no na president national president enti ono so mechia no na nyame ya adoma crusade e be no wasra school park no dwada e be no so no Yankopon ensure ne se wode se adwumadie na ehye so nyina ba beta akire na etimi aye so say ya makwa na production team so mo atie nipa ba kwa na amiri because Anya Roman father no. Ofosio bema. Omuno menya sofo. Ofa. Ye kwedi na me de nchi akese bema besi sofori so aboaje Asante Mampon. Na machi. One hwan. I'm my wife. Na machi ya mami efi abohema Afrika aboaje. Hey, o baba ni din wa. I'm a reincarnated mother no. Me fani ni agro. Ayo. Na uko news wa meso na machia mami dufie ene na nasai. Yo. Omso ye hwan ma. Obusuan ne bia. Omso ye mabusuafo. Yo. How they call from yo. Abusuafo e digmadi ni nyina ba na wie. Yedamase etiefo ne ahwefo ya monoma kwanu asanso bo ma adwumadi ko yie. Awurade nhyira obi a obo ade pa wo kyena ye wasempo for the bremu. Enti kosoa na hwet Sompa TV na tie Sompa FM 93.1 emakatuapa ya point no na offensive force abo ya wie ni enwie ya de nyom bejegemonia kusise ochina no pa Mmrantehene ya wadubu ache ade ne dwumadi a watu din food for thought bebremu eno free hɔ na etoatoaso morning show no etoaso ade akyɛ bia na ade akyɛ bia ne mu no nyame paabo sumi so a ade akyɛ bia ne free hɔ na sports motes ye ka se Sompa sports ebeba so life kayenka ebeba so na de wa be sports no motini dina o mess sports no Sompa FM. God bless you all. Makramu Nyankopon pa o kine be sensia.